Let chains be broken. Let yokes be destroyed. Let burdens be lifted. Let minds and bodies be healed. Let there be divine recoveries among your people and in the house. Do a new thing in the midst of us. Let the veil be destroyed. Let 1,000 fall. Let 10,000 fall. All over us, open your mouth, declare. Let 1,000 fall. Let 10,000 of my enemies, accusers, and adversaries, let them fall on the political scene, on the economic scene, on the financial scene, on the social scene, on the spiritual scene. Let them fall. Open your mouth, declare, say something. You must open your mouth. Something. If you don't say anything, nothing moves. You will see what shall become of them who said they were powerful and they were connected and they had no regard and respect for you and God. You will see what shall become of them. I declare divine vindication. Open your mouth, declare a divine vindication. Be the head and not the tail, above and not beneath, and be blessed. In Jesus' name. Amen. Obuoba Yankopon Israel mo papa Yankopon Israel di Ahenkan mpo nipa no na dwen ho so de adwuma we ba ha nipa kon di tum Yankopon Israel se nipa na Obuoba no pe wa kan nsema man papa omo Yankopon kan ho na de kan ho na yi a kire wo Obuoba manage ma ho fama se and let me know because my trust every time we a product. To be frank, you are a product that we have to be proud of you. Nyame Israel be Masa a great host party presenter you're unique. Me the account, so you are unique. I think the way you are asking your questions is very excellent and brilliant. I've spoken to about 45 media houses ever since the budget is ready to be settled. By the way you are asking questions brilliantly, I don't think most media houses have. We are suffering now. We are 18. We are making more for a pa na ya mamu mo se Eastern region one more, a Hong Kong more, the German food chip free at the bench. Yes, and the first very, I mean, this is one of the first a very intelligent question, but people like you need to be highly esteemed in this society. Empire Mamon. They will be what in the subject Ahenkan FM. Now Becca and Sam I am free ready at Ahenkan FM. So no, Yamingu Munimus. Yami on sorry one now demu. On Fanny Jano ain't a Jumani now. Bompire Mamosa Muamu Jumanimu. Bonibian two will be at the Biarada. I want to pray for you that none of you will die untimely. That no power of darkness will be able to destroy the work of your hand. I release power and grace upon that FM station. And I decree and I declare this morning that whosoever goes to any camp to offer any evil prayer against Ahenkan FM, the fire of God will destroy them. May the Lord continue to shield you and you will never know shame. In Jesus' name, amen. Young can't some many pen who say, I deal with and yet to be a customer if you can't know. It's a moon a match your second piece for mobile. The media hand me radio neda. Mon one can of coreno. And many pen who say, we MPP ni now moya. As I say, as a song near Madi of a boying. A challenges a ba Eastern region. Nama Eastern region has for sweating me up for Montum or damn for Temo has say, Kenyamwa mobile ya. And can Onyamachio. They say there is nothing bigger than Ahenkan FM. For me, Ahenkan is one of the greatest media houses in Ghana because you ask the right questions. Ghana adisiye Obuoba Ofori Amanfo emamo ad. Adisiye Obuoba Ofori Amanfo emamo ati ediba Ahenkan 93.3 FM. Radio papa Abuzike. Thank you.
Obuwe Memraswa. Daddy. Memraswa. Receive your miracle. Receive your miracle. Receive your holy miracle. Saba, Saba, Saba. Lord, I believe it. Lord, I said it. I believe it. Lord, I did. Lord, receive your miracle. Receive your miracle. Receive your miracle. Adi, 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 Adi. Hello. Saka biemwe. Wacha mana so. Radio papa. Thank you. Dabi anyomene yamfa ne biemu. Ma yesa amfa ne biemu. Yamfa anyomene biemu. Radio papa. Thank you. Adi. Favor. Favor time. Receive your miracle. Receive your. Come on. This is a spiritual song, and I want you to sing along with everything within you. Niye wo munyina fatu nyomono. Adi. Obuwe Memraswa. Hey, za. Wa utie mi anopa yi. Memraswa. Hey. Yes sir. Receive your. So for God and country, back on your radio, yem faster ma otiasifo nyankopon no. Ne wa ma hokwan ma na no pay so ye kan ya kan tiasifo ho no. Ye dia seda de ma ne din kronkron no. Psalm 43 minutes down 6 a.m. Lord. 2nd day of February 2023. And there ya woda. Ye de radia sin kakra. A day more to go. Na yede na watchwe yi. Enu so akwa kogu. What? Receive your.
Ebebem. Ebebem. Wanted yasu. Yeah. Hey. Ha. Celebrating the testimonies of God. Ade. Enya with it. Receive your miracle. Yeah. Yedi chira yanko. Shannon song from me say free break up himself up on Dubabo for God Encountering Marching, your most authoritative social, political, and current affairs talk show. Easting's official biggest, most syndicated breakfast conversation. A brother song. That's not say. Ye bomu ewo hanomoa. Na eyo batampa equia afrakoma ni studios. And yeah, transmitted live on the frequency modulation 93.3. If we are sharing na ATV, streaming live on Facebook, on YouTube, Ningina Ahenkan 93.3 FM. Riding on behalf of the solid production team in town, a team led by Udi Ahenkan Kwame Ajempaini Kofi Mensah Kobike Kwame Asante and Abili Man. Ofremi Obuoba Ofori Amanfo. There be me say Ofremi Obuoba Ofori Amanfo. Wante. Receive ya. Receive ya. Receive your miracles. Oh, miracle. Ewium babre yade bema na fe yade de aka de ato aso. Nanso anope ya nwom na ma bibi na mimu. Hey. Lord. I believe it. Lord. Ewium babre se de besa kwene da mu ni nyina. I don't need a more money, the mouse is here. Lord. Also, in control, send ne anopay, fee anopaya, copyman numreno, a view more breast, na a sea at here. A viano ano bay a ding pa, na a besha siano paya. Or just say we ano bay a ding. Na a besha siano pay and we are unity and tem and ano pay. Na premo toa ewia brimu ankasankasa no so no ewia no amiana bosum ebebo pa kopim anwumre no o kire se ewiem ebedwo epuema ntemo me ayahudu obie no anwumre brimu no so o kire se ewiem ebedwo eninti ya na wahye ne nso e de amame o se ewia no ene ebebo na ebetwe ne tin tem anopai na afiri ne dwumadi ase enti aba ne se ya na se ne de bia meka no apampamu store fo no upia no apeche bia hye wuti so sanse awia no a ebo nansen no awia no ano odin pa enti ya no abo ho ban me bo ni nyina to fa de ama wo kire se ne awia ewo wie mu a ano be yeden enti ya no ahye ne nso Ghana
Adisie Obuoba Ofori Amanfo emamo atin edeba Ahenkan 93.3 FM. Mepacho afi yemfa yen Bible no na yensan ko asem ni mu. Maka kira wo say ye da nyame ase. Learn how to be thankful to God Almighty. Endra yewura bosome fufuro mu. Eni nti Awurade fa yen so ma wo kan hira nsem to wankasa wabrabo so wanka nto media so. Wo kan to wankasa wabrabo so. Na mepese wonya gidie ni ahotoso se dia wo kan ye ni nyina no. Ebe ye adwuma. Ni Awurade enam yen so ne wo kan ye no. Ebe ye adwuma. Nti di Endra Awurade fa yen so ka kire yen ho se the Lord will make us the head and not the tail, above and not beneath in our family. No nyagidie say eya no kora wo Kristo Yesu mu se obeya wo etire wanye wo dua ye penkrofo no mo afa adwene wo abusua ni mu a you will be the first person obeba won adwene mu. Awurade fa yen so ka kire wo se bosumi we no ayewura mu aye February no Debia ube wasoro ho. You will always be at the top and never below. Yeah, shisha e yesoro ho nye behunu. E wo class ho no mo. O mano ye bobo ensohwe no a. O mano be wasoro ho. Awurade fa enso ka kire wo say. You will never be sad or depressed because the joy of the Lord is your strength. Enya dia wo owire be ho ana say. Bidibi be hye so. Wo oren ho bibi nhye wo so san say Kristo mu anigye no eno ne yen ahoden. The joy of the Lord is our strength. Awurade nimu anigye ene yen ahoden. Awurade fa yen so ka kire wo say bosumi we no ayewura mu no wo yen hira wadi fre ene umfi baye mu ebe yen hira. Your going out and your coming in will be blessed. Awurade fa yen so ka kire wo say ubetumi ayade nyina enam Kristo a wo hye wo dinti. You can do all things through Christ who strengthens you. Awurade fa yen so ka kire wo say wa mayen honhom say yensuro. God did not give us the spirit of fear and timidity, but God has given us the power. God has given us the spirit of power, love and self-discipline. And into your catcher of Sabosimi we now remuno. Obi bia no betimi di bibia be hunu hunu. Yare antumi hunu hunu. Enim guase antumi hunu hunu. Odipa bia antumi ntena wani gye so. San say, Awurade amayen sa honhom no. God has not given us the spirit of fear and timidity. Rather, he has given us the spirit of power, love and self-discipline. Awurade fire so ka kire wo se mensuro san say Awurade ka wo ho. Fear not because God is with you. And Awurade fire so kan say mo. Awurade fire so kan kire wo say Awurade ne wo wa hoden wo beboa wo abra wa toba ha. Wabra wo to wani a ento bi anim no. He bosumi we uni Awurade ne nam. Ani nti ba bia emu aye dene. Enipa nyina ka say we de enye yie no. Awurade se yanka kire wo say he will strengthen you and he will help you. Obeye wuwura obeye wajenko obekura wo ne nsayam. Obonefo no be se enya de bebem. Awurade fa yen so ka kire wendra say bosumi ya yawura mu ye February no. Wono na eba be sayen yade. By his stripes we are healed. And inti nyade ye be yare. Enyade ye be yare. He bosumi we wo nyare wate. Yare ne kura ba wo be dwane. Sang say ne man tampiam en yenya yen ayaresa. Na watwe ne bosumi yi mo. Awurade fa yen so ka kire wendra say you will be the light of the world and nothing, I mean nothing can quench it. Bibia ni ho no ebetimi adum no. San say wo be ye wiase han. Obi epe Kristo mu aba. Wode nani beto na wanyani daso say Obuoba de ne homa Yesu. Na wone ne nante ye no. Awurade hye na nimonyam wo ye ne kese eni nti se men so. Me pesa me de me homa Kristo a me wo weidi mo ho ahotoso say Kristo Yesu a wafiri nyoma papa ase e wo mi mu no bosumi February wode be kwa wie ye papa nyagidie ni ahotoso sa anopay me me sa ka kire woni say you are a new creator in Jesus Christ and you have been delivered
from the powers of the darkness. And I pray for you. Say, may the good Lord envelop you with his presence and power. Oh, money to me, Yakasi and Fama. Adansi because you are delivered from the power of the darkness. And no spirit of the world can overcome you. To me, be anyone more. A free soon we are say, I will able to me a deal so. Greater is he who is in us than that who is in the world. Nia wo tie mu no ososre ne wo wi ase entinya de aye ba besuro ehumbo bi. Greater is he who is in me than that who is in the world. Eurade wakaye ho. The Spirit of God dwells within me. Nyankopon honhom etimi mu. Na se Nyankopon honhom timi mu a. Believe and trust this is a process. Walk by faith and not by sight. For Gideon Nanti said, "I mean, Sabisumbe ye, Bosumi way." Mesa Bosumi way no. For Gideon Nanti, Adian with the Radiasi, not for Gideon Nanti say, "I walk by faith and not by sight." Sometimes you nipa and it is a one take very good care. You will come to the spirit world. You will come to the physical world rather. Now so about the physical world now. In the physical world, you know, your ministry of impossibilities. Listen, me say in the physical world, your ministry of impossibilities. Omutumika so we dey enye hie, monko tontwene, we dey need that pie free ni muma. And in the ministry of impossibilities, you know, language yana omu use ni say so be papa bi betumi apia free Nazareth aba. Ote hono mu adin o say, so do you believe something good could come out of the land of Nazareth? I would already prove you wrong. So in the physical world, you know, your ministry of impossibilities. But in the spiritual world, when you walk with God by faith, BBI possible, and into your God of possibilities, and you will celebrate him. Walk by faith and not by sight. Bosumi we. So ubenya didie na ne awurade anante no aka kire ho sane me somu bia be yenhyira. No weapon formed against you shall prosper. Me ni obi kasa o. I'm speaking with you this morning. Cooperate with me. Me ka kire ugidi o unyini obe yenhyira. O kire me yensen. Tie, me so woni awurade be nante wogidie kwan so na enye honam kwan so a. No weapon formed against you shall prosper. And every tongue that speaks against you in judgment shall be condemned. Techle ma biara e be sori atia wo no, obebu ne fo. And into kin kan Bible na. Osen ye urade asra ne ngo no, ye nsori ntia no. The one that God has anointed, you cannot fight against. Obetina sia make your plans, but ni nyina beto nsuom. Adentia. Every tongue speaks against the children of God in judgment shall be condemned. You are with God in this month. Many I will walk by faith and not by sight. Now what you way, Bosumi we fashion trim say no weapon. Listen, no weapon. I could ye be obe sorry atia bi enye dwuma. Techire ma bi ebe sorry atia on Awurade bebu ni fo. Obebu ni fo ma wo ubedi nkonim. Odi ani se sua se wo be da Awurade as learn to be thankful. You just learn how to be thankful to God. Ewa ade nyina mo na bibibie ni ho no mo sorry tia we be ye adwuma. Sansa ye wogidie ni yeri mo ahotoso say God of riches will supply all your needs according to his riches in glory in Christ Jesus. We live under God's supernatural protection
And God has great plans for you and I. Don't be a dear my meeting Obuoba Ofori Amanfo. Yemu adene keke. Yango fast sports ni mra o. Ye be sana baby mu a. Abozeke Sports. Jagum. Abozeke Sports. Jagum. This is the moment we're waiting for. Ladies and gentlemen, it's sports time! Everybody for Jamai. Ibi aboko de. Biaboko de. Nyame adom ho ye pa na so e. Oh, nyame adom biaboko. Super. Endra kutuku wini e. Amushe 3. Amushe 3. Ela nkofo ni 2. Oh, okay. Ba say kutuku amu concede dodo. Achira woni nyum. Enye kra, enye kra. Ase coach ni bibi fa ho. O concede bibiri sa no a say yetimi di goals nso pa wo ho. Yetimi di pa ho. You know, enye kra. Amu gba dwuma. Oh, amu guso. Amu gba dwuma. I was say mokoso I encourage you omo. Eno aso mboto ma de. Sa ho. Say winning bonus no. No be mom. Say de ye hwehwe ano no. Ena Linford nso no tuom ka winning bonus no mu wini ode ma. Sa nka ye hwehwe. Nti player bi enya 3.5 e de gu ni boto. Nti sisi ya no ho aka matches na dodo say na mo de season we no kwa. Aka 2 matches near the first round na kwa na wie. 2 matches. Nti Sunday omo pai senka 2 matches ni na omo wini. Na 2 matches no omo no ombebo ni nianso ye omo wi. Omo ewe. Nti na ni obetumi atwa fa so. Obetumi atwa fa so. Say Sunday omo ko Tamale. Omo ni Tamale City na be mo. Na eye ayifo mi ankasa mi bibia ni fo no. Na ye omo se omo anya sibe. Afufu. Omanya sibe nti ko so be pe bia we amabu makuom ene ebuka mu no don fit Tamale pepe na fama samba krumo ana se omene Carolina United na omo be ko Tamale Tamale nyame aduma Sunday omene Tamale City I see no mu yama san yeden amu bi no masa be trinfie be bia no mo boy no Cape Coast na no omene Carolina for na abebo Tamale for na da 17th ena Carolina for na da 16th ena Kotoku so a wo nyina ntinu je say Kotoku ni Tamale City na 2 points na down tam ena o mane Carolina so 6 points Kotoku win ni 2 matches na ba bi twom ho na say Kotoku free etinka first round ne nkwa wie na ka o free relegation zone ni na say ye kwa ni ma na omo sign resume second leg no na yinka ye wie odan sports stadium no na ye be wie o nyame wo ho ebe wie alo nyango pa be so dae o nyame meso me dae but yenya gidie se ebetimi aye o ye be ye de ebetimi aye na ntem ebe se den ya yes is better lead than never ese se ona bo ana se ja yekosu kire na na meti se ona bo se ni nua no MP nkaye no enso so ahye bo na no kra na meti ache ana o ka se dwoda no omo beba be ye ne mwa wo se bibisa mama minnimu ara de nti come by and bet mama yet to verify mama thank you by Akakruma de go biate say Charles Marfo say happy birthday to myself inti a glorious happy birthday going out to you Charles Marfo. Today is your birthday. Live long and prosper. I'll see you are live inside Prudential Bank Limited, Ring Road, Central Accra. Yeah, that's say Mesh Shaki Champon say great show. Yeah, that's say Ibo Boatin seeing you there. Ebenezer Darko, keep up the good work. Yeah, that's it. I wish you want me and come right. Yeah, bye. The jacket was. All right, and I pay Yembo Bibia Kwaba some could be Ahenkan 93.3. So good year Musamason. At Nasi, I didn't summon Ebamidin, Eddie Joshua Cabinet, and what the country of Brimpon Pokuare and Canada. Yourself a G. Sounds now Ramon Ashetura, Tani Ben Mauli Mubwa, near the Salmon Ababijao. Edikain on young fast that Emma Jubilee Hospital. My boy Sikajuti, Mother Good year Musamno, Babijao, and Anope, Dan Daniel me Bodon, me catchero, say, oh, yare, open baby, Aji, Ayare, ye, dear, and any Jubilee Hospital oba na se nino yare obia attitude bia no doctors be gina so 24/7 ahwo ye ma yare wana so no atimi atuaira e bia so no oba opeso be da private room na afa doctors nya nurse fo gina so ehwewa bacho no so ba e betimi edi aboa afa laboratory enso ho lab na pese oye opeso check blood group na afa lab ahudo bia opeso oye obepie mo Jubilee Hospital a eno so na betimi ane kama edi ama pharmacy doctor chro edrama na se opedra to abepie me Jubilee Hospital afe antenatal care any postnatal care hodema ema oma wowie na afe ema oma fafuro no
abro ne chem so theater ho e bia surgery anaso operation bi na pesa ya bepie mu Jubilee Hospital na fi yembo maternity enso ho wafafuro pese ne dandan no akomenta mabosom beso no nso bawo afa abadia eno ene Jubilee Hospital afi ultrasound ene ECG scan no enso aba we ne the scan ehu sakranda yem no odaye anase ondaye oyo ba na so ebema oyo bema ene no prostate no so twa scan ehu na ne kase ye no enso esi aye afa bepie mu na afi emfa ye ultrasound ne ECG scan no enso emfa emba yare bi achew usuro fere so bedi unkomoda kire unua de a bacho bepie mu na afi cancer unit no enso amount tie na afi omo mount chire na bibia nso enkofa emfa ma wani na ene no ohwade a unhu ade benwa unhu o issues wani hu a mesira wanhwe nto ase ntem adachi bi no ahwe de ha kese pa brewa untimi enso ano bepie mu na afi yembo a sa ekwan no so ifene no pa bia nchire ekoso Erma diabetes and hypertension for no na se be church na mundu na mobedi afi ndwamba no ni nsu amba no betimi aboa masa diabetes and hypertension no so no etimi etu ayira we ne fere no pa bia na san church no enso ekoso kanti ho ntuba na ekom na de wana so padua na to a kopim Jubilee Hospital na koji de papa na to na bibia nso enkofa information nso aba se ne no ukita air private na se government oba ye beje na yahwe ye odan aboabo mantra bre so honum ene ye wo number 0244 575799 and 0241 784645 ofren bejo so na ye ne enso edi enkomo yonkopia mu awo St Andrew Senior High enso akache mepacho ene no open tetie SHS1 SHS2 na se 3 die kopia mu St Andrew Senior High misra na se 2021 wase achuro ye no bepim akache a ye ne top ya mase nya ye no utim se na ewo soro pan ye body facilities no so ho inti enfan ba bia ufi eba no onye papa ada adwen asuade exam no du a watwatwa na nkoye na bia mepacho bepim akosa ye no SHS courses ni na no ye bi na mu ye campus ni de ebi ewo aye asinfo su mankesim afeni wadu bia sidu nkwa onofen sehua sanwe so akra teshi na fe shama enso atakra de a o hwan ya honom ina obohu ye fenamba na ne impenifo enso endi enkomo 0244 696911 0244 696911 and 020 789 1004 020 789 1004. Yefi aya ensem na setia yen sha se free amanone enu a yenwram EFL na se Carabao Cup no semi final game ba kutimi to dwa wo Old Trafford Manchester United etimi che Nottingham Forest ebone kanime no Nottingham Forest etimi afa ball Antwerp se de bibia etimi asset final no eba so Wembley Mark Price Newcastle omane Manchester United enedi bebom we ho yenwram mo de German dia se dia bi poka enu a games ni bitimi konso RB Leipzig etimi che TG Hoffenheim ebone kanamiensa Hoffenheim eti kanu bako Mainz 05 etnefie Bayern Munich boboko no ekobone kanu 9 Mainz 05 etimi afa ball Antwerp Coppa Italia enu games ni bitimi todwa Fiorentina ye bomani se Viola etimi chi Torino ebone kanamie no Torino eti kanu bako Jalwasi AS Roma etna ho Cremonese ekobone kanamie no Roma eti kanu bako nyame adoma ne big game no baso Juventus boboko no etonsa edafie Bianco Celesti SS Lazio nom de ayantam so yenwura mo de Spanish La Liga nyame no a game ba kutimi todwa Rebetis boboko ni tran ho de Catalans FC Barcelona ekobone kanamie no de Sasuna Rebetis eti kanu bako nyame adoma ne ewo Santiago Bernabeu Real Madrid boboko no etonsa edafie Mistaya Boys Valencia boboko no nom de ayantam so the French Ligue 1 enu amade 21 matches ni bitimi todwa 90s boboko ni tran ho Olympique Marseille ekobone kanamie no 90s etimi football Antwerp Olympique Lyon eton sa de frère Brest obi football Anfantino nyonko etrem Lens boboko ni tran ho OJC Nice ekobone kanabako Lens etimi football Antwerp Monaco boboko no etimi chi Auxerre ebone kanamiensa Auxerre eti kanusu mieno Montpellier etran ho Parc des Princess Boys Paris Saint-Germain ekobone economiensa Sanso na Montpellier eti kanubako we matches etimi todwa yakamusam no edi akyerɛ wo na
unim say China transfer window Europe no ebe tumu na ni chema Barcelona for omuso mu huremo USA na sentima then the LA Galaxy mo omsa abrante bi wona kompeso omsa abrante din the Urian Araujo na sa abrante no ne body na ekon campaign na so report e ban se Barca for omu ye late 4 minutes utimi se na bibia enso entimi ankofa amfa amomo intimi no ka said £4 million abrante reporter e ban se Barcelona for any FIFA for edin koma say sa eni no deal no ebetimi go through and away reporter and so fi Barca e ba di mu nkra no ejao yenwura mu transfer ni komo unu say transfer na ndra eni atumi say kokro obi atimi sign player apart from ebia brate no ebia no free agent and odepa na unu say ye research anopay na say wure eni mauli anopo ma adwuma omsi ugura mu Europa class bako sa edua na say January transfer no spend it pa no the top 10 no abaponten yes club or spend it pa Chelsea or spend it £363 million and at Chelsea etimi spend it Saddam Team Bobo kono spend it na say £63 million and on switimi spend it Birmingham of AK the Cherish and switimi spend it £56 million and on switimi spend it and Mark Price Newcastle and spend it £49 million Liverpool etimi spend it £42 million and Leeds United and spend it £41 million Olympic Marseille spend it £40 million and Wolves spend it £38 million and a Leicester City spend it £31 million where aye clubs are more Europa and January transfer no sika almost the top players no and no pay ni mauli akwiche adiamaye no yeguso ejina transfer na samatum ni emu unim say transfer ba kwa na ye na ye hwe nim say betimi atodwa Hakimi Ziyech o move from Chelsea akopiem PSG no na me no ka say de asem na ene no esi no ahye PSG for no pan ye atimi say nya de ketwa intene no the duties nyina ba course omni Chelsea eyeye say ade Chelsea for meso course na branch na ngisana say na Chelsea for nya ready some person to branch and then Hakimi Ziyech say 10:46 fra Chelsea for amfa 10:48 from 10:49 after 10:50 ni nyina ye course PSG for ya Chelsea for amfa after say 10:55 and after 10:58 no ade Chelsea for the report ebetumu and then transfer report na ebaye na so report na baye no na a fake report intene no mantimi ansa branch and din enso de Hakimi Ziyech sa de no enso timi feli we reporter na se PSG for release ya yedi mu nkra no ejao yegusu our Chelsea na ye ni komo unu say Chelsea and say UEFA Champions League no club BT register 25 players na Chelsea I register 24 aka player bako na fe ason na am say Chelsea so afie and sign is in your ye Enzo Fernandez aba Joao Felix aba and afe Mudrik so aba na unu say Chelsea etimi ye eminate ni bi film na fe on di bi ka ho dia meteten say brate fe Giorgio unu say brate na wura mo Arsenal ono ni tin ekeka ono yayi ni dia film and afe brante a ye fra na say one slot so da ho enti aka player bako a ye be ni dia film na me check no pay na say brate fe na say Chuku Emeka na say Chelsea brate no ko sign no Chuku Emeka ni din ebetimi film na fe Enzo Fernandez brate fe Joao Felix and afe Mudrik no ye do mudin etimi abeka Chelsea squad a omni ko pie mu e Champions League no ye gusu e Chelsea enra na Enzo Fernandez etimi touch it down e London na brate no akwa kodu na am say ni sika no £107 million na Chelsea ediama Benfica no Chelsea etua no Chelsea 6 installment and Chelsea ebetua na first installment no Chelsea ebema Benfica £37 million and Chelsea ebetua eda Manchester Benfica na 5 na aka no Chelsea etua ne kakrakra enti Chelsea ni Benfica na say 6 installment and Chelsea ebetua sika no Adama FC Benfica na jersey number 5 and a brate fan Enzo Fernandez ebeshe epia bi Adama Chelsea bobo na anope yedi mu nsem no yedi amount na tie wey 55-year-old bi sisi am prempren boy boy de onu ni player na say osi akan currently na say ni fie no ekwa ni mpane din e de aye Kazuyashi Mura papa no Japan ni na osi akan wo Japan League ni mu Yokohama FC reporter Eberensa Brante no na say transfer no ebie no ono so assign e de ama Portuguese omo second division club ani din e de Orivianes we no loan deal na 55-year-old ono so etimi assign dem ma me no ka say de Brante no reporter ye we nya Brante ye papa reporter ye nsaka ne say best 6 countries Brante ni e de adwuma ho no ma bibia so ekofan e de ama no na se
February and odi 56 years udim sam ne mbɔ no enso ekɔ kan tim no ka said currently player nimfie no ekɔ nimpa no Kazuyoshi Mura ene no wasan enso edi ama Oliveira ewo Portugal division 2 no emo yewura mu Coppa Italia and a game back Airbus will train now just the old ladies of Italian Serie A Juventus one more to Salafia Bianco Celesti SS Lazio na nkrofo keka se Paul Pogba obejram PB element me friend Juve papa friend Massimiliano Allegri Juventus coach and wa confirm sa brate friend Paul Pogba o timi mo game ni bi enfema Juventus na yewura mu e Brighton o ka brate friend is Moses Caicedo abrate obeto dwa se okɔ Chelsea ogura mu nso e wo ja se Arsenal na me no ka se Brighton ama Brighton anko enu na Brighton no for the first time ono so timi report Brighton na is a training ground so enu atwa Brighton friend Moses Caicedo oni Brighton kwala no na che se full scale training and a Brighton no Hakim Ziyech na kwamna kan no ono so ewura mu France ankwakọ sign and ma Paris Saint-Germain deal na anye yie na Brighton no enso free France no so timi touch it down ewo England na for no so akwadwan Chelsea squad nyame ma weekend so ebebo EPL na eno se ekoma free oba edi musem no ye de ama wo Leicester chairman eka say papa no ni din ede eye Aniwat Silvadana Praha na ono ye Leicester for omo eye chairman obeke ane papa Vichai Silvadana Praha ono no pre eku no nti ene na branti ande Aniwat Silvadana Praha ene no oye chairman de ma Leicester osa de Crontia Leicester for omo ntimi anto quality ni say King Power company no omudu omuka omusom de omuka be say £194 enu nti no ase eyukopie mo Leicester kachi quality no omu nsheda to be say anya ne say omdika we ensema Leicester City chairman and Aniwat Silvadana Praha enso edi atuja na the day are you unsen chai and terminating the contract on outside war na the emitted say na Brighton be touch it down London na England na Brighton no air no clubs mienu na no the di kan Nottingham Forest when say Nottingham Forest show interest the day are you mu afa toughest Everton enso show interest the day are you mu na Brighton no be touch it down na fi oni agent na ba no ma be CCC say Nottingham Forest say toughest Everton no nyame adma na de bedu London na obetu sumu bako na fe Ghana ni abrante fe de day you na chese the captain ma the Blasters of Ghana na is Brighton so akosan ma bako anopa di musem no ye de ama WAS Bio Engineering Ghana Limited omaso yasen ye de fisem no enso ba ntende no se opa chillers se opa shavers se opa fridge trays ana se no basket ana sales decks ene no we bie mo bi we bie eye shop bi na opa sales decks ene edisisim esiesiemu kama furniture mu WAS Bio Engineering Ghana Limited na fe yemboa na bibia nso enkofa emfa ema ohwe echi akwanya amasaman na se ne ejapia depot no ena eben ho pe ejapia depot no ene ne ben ho pe ntene no se opa chillers shavers fridge na fe basket sales desk ayeso adwumadia eno a ene WAS Bio Engineering Ghana Limited frey number so 0596 318 686 0596 318 686 and 0509 994 52592 0509 994 592 0542 325 584 Yesha say free transfer na fe yeni komo yenwura mu Doma Aduana Stars yeni komo abratia no se akadema West Africa Football Academy wafa Daniel Omote owura mu kwamono ne kakra abratia ni bedu Ghana na Kumasi Asante Kotoko ene class bebre ene peno na abratia no kopie mu Doma Aduana Stars enkomodidie no azu etimi koso ne asisika abratia fa Daniel Omote boy no Doma Aduana Stars entimi antua eti wan hwe asa deal no enso entimi enko true eti do anhwa Daniel Omote ontimi sign enfema Aduana Stars boboko no enyo no nko a yenkodi komo kakra ewa branti a ono nso esia kan edema House of Folk boboko no na no say House of Folk eno a omso etima signing na House of Folk signing no mo ye no ye fra branti an say Kwame Anane eno a wa sign 5 years contract edema House of Folk or striker enti branti fa Kwame Anane enso be janimo abeto tontena edema team fa no House of Folk boboko no Ashanti God ni branti e bako ni fa no I say Mark
Ajekum me no ka say Asgo team no e second division eno ono so atimi aguram e wo Insuatraman ono so akwasan 2 years contract and ma Insuatraman United eti Mark Ajekum ono so atimi aguram e wo Insuatraman team a ono so atimi ekwobo adwuma enso atimi ediamom yenwura mu wo Nations FC okay former Mediama Sporting Club House of Folk player Malik Akowa ono so atimi aguram e wo Nations FC ono so atimi akwasan 2 years contract and ma Nations FC a Malik Akowa e ho na branch no ekwakosi akan Kotoku Royals na fe kwamramra eno after so mu wi ni ye no na ese meeting timi koso papa fa John Eduafo esan ka kire papa fa Linford Boadu Asamoah so be hia mrantie mienu na de di kan branch fa no Shadrack Ado osi akan makuma se Asante Kotoko ena fe Solomon Safutela yese no papa no sense supiem ama menu ka se ne Kotoku be wura mu Kotoko na fe komodi de na statement akoso branch fa Solomon Safutela ena branch fa Shadrack Ado no se komoni wie pe wan hia mrantie menu wei eba be si akan ma odan Kotoku Royals anopa midi mu nsem no mediama wo Honorable Akumpra Kennedy, a Japan member of parliament, Edma Asin Central, Sassona presidential aspirant, Onoso Akasa, Ede Afa Air Black Stars Sika, Nes Obakuma Meditua Black Stars Canon, also the Chema player do one more or in the club team ma, best $40,000 a week or J. Now Obagana say $40,000 next month, and I say weaker. Now bones a Ghana for Kasankwa, and I Kasa or so no dear. Now say and fan ho, say Nino Bear president, now say Black Stars place no more, now so $40,000, now so your door, I be second my Black Stars on there or you open to obetu the mom ni na boa ma place ni your door be second my Black Stars S7 omomai yenti sama Honorable Akumpra Kennedy Japan edituja. We have to encourage these stars to come home and play for us because one, let me give you one example. Those in the foreign teams, they make so much money. Some of them get about $40,000 a week. He comes here and the whole time that he's going to play for Ghana, they give him $40,000. And Ghana, we are complaining. If this guy hurts himself and cannot play again, he loses $40,000 a week. So I don't mind paying $40,000 to them or whatever money they deserve. It will motivate them to come home and serve their country. So I don't have a problem. Then you talk of the local. If a foreign player makes so much and a local player is very good and also playing for Ghana, he has to earn the same thing. So I don't have a problem. Ghanaians, we should stop complaining. Ghanaians, say jade de na ya no. Players some ba no deserve scanner. Yemfa momwei Kennedy Japan. Yenwura mo the Black Galaxy of Ghana. Na yeni komo team no ewura mo Algeria Championship for African Nation omokoye no Niger for ema yakontu kese no yentimi anko yanim ema yefiri mu bafie na me no kese na GFA president Papa Fan Keto Kreku obeshia ESCO members no na fe meeting kese yetimi akoso na Philesa eba no pay na ise signal so no nye Papa Fan anowoka anope wanhwe bebo ne na situ na fe adwuma no ye de ama Papa Fan na ise prosper na te ogum na fa assistant coach no aye Becha United coach Papa Fan Kasim Okansi ono ena baba assistant coach adama coach Prosperity Ogum ewo na ise the Black Galaxy ho eno so ye Philesa no pay na no Ameda Dams former Kumasi Asante Kotoko defender no ono so atime awura mu Brekum ono so akwasan adama Brekum Chelsea Boboko no eno so ye Philesa no pay nsem no ye de amawo Nora Hoptel also aye Ghana Black Queens omo head coach ono so akasa ade afa Black Queens no o se ne no ono de Black Queens are appointing as head coach no ya dia so here committed players next omaya ready omya committed on besia kan enso edi amon man or say Black Queens so hoy tournament bebe na domanim inti wa ba die obehia eye competitive higher games betimi aboa na fe players enso abo na ehepom ye ntie Nora Hoptel head coach Edema Ghana Black Queens need to give a commitment for the Black Queens. I only want to work with players who really commit with the fully heart for the Black Queens. And in the next step, of course, we need to work a lot, make a lot of high competitive games where we can measure us, because we need to have big challenges that we can grow. And we have a lot of tournaments in front of us, but we also need to do friendly games against the best opponents in the world. We ayanya Nora Hoptel Ghana Black Queens head coach edituja yenwura mu kakra na fe yankwa na fe yemfa Bet Power Ghana Premier League no sem yemfem na me no ka say under 17 Africa Cup of Nation no enu na draw no etimi baso Ghana yentimi akwa na hwe group A ye wo team efan Algeria for ena a hosti ye wo Algeria ho ye wo Senegal ho ne wo Congo ho afi wuro mu group B ye wo Nigeria Morocco South Africa Zambia ena fe uhwe group C na say ena wo ho Cameroon Mali Burkina Faso ena fe
South Africa. We na chese we enam penifo enso etimi kwaye we Africa under 17 Cup of Nation Ojira for and be hosty. National Chema Ghana Premier League no match the 15 games no Shasia Enra na say na results no kwaye Betwam United etna fie eche RTU bonekanim insia ama RTU etimi tekani no Hafiz Wunta Konkoni ebo 3 goals Clinton Dodu ebo 2 na fe Isaiah Nyakon edigo no bako epeso Mohamed Sadat penalty na fe Mustafa Fuseni enso etimi tekani no edema RTU Dreams FC enso etna fie ama Oduana Stars echini twanekani bako Richard Danso nya goal no enso edema Dreams FC Accra had to focus na se oni Legon Cities equity go Antobia Tinemo King Faisal enso etina fima Midiama Sporting Club echini twanekani miensa King Faisal timete kani mieno Abranti Andede Abdul Latif ina afe Yosef Gordon mranti mbo 2 goals no edema King Faisal Midiama fem no Nuruddin Abdullahi Vincent Atinga na afe Kwasi Donsu omno mbo 3 goals no enso edema Midiama nso atreman etina fie echi Brekum Chelsea bonekani mieno ama Brekum Chelsea enso etimete kani bako who else Abranti Andede Mesha Kefriye he can't stop scoring otimi enya goal edema Brekum Chelsea ina afe Steven Adoye ene Kwabena Kalala enso etimi ebo 2 goals no edema nso atreman Kotoku Royals etina fie echi bebiani Gold Stars ye diom ye excavator 2 gold amenen bibia enso etimi akofine edema Kotoku Royals Richard Zikwei enya first goal Erna Kotokuroyas and Kumi enya second goal penalty baako kumpre penalty okande to atenema ekowi ase na Kotokuroyas enso ati Gold Stars abomekanu miensa Gold Stars enso etimete kan mienu Ibrahim La penalty na fa Bednego Teta Shama Zlatan edi gon baako peso a Kotokuroyas enran kunumdie no enso eko edi ema omo Jenro wa Accra Sports Stadium enra game baako timi todwa emra aso folk ani Legon City equity obianfa ball Antwerpen na game di bewe ne Maswe Kredu edi komo na coach Edema Lagos City no so game na difficult to pa yente se ma Maswe Kredu edi tu yenim. It has been a very difficult game for us. House of Folk, they played well. They played so well. We have to give them that respect. But on the field of play, even at 10 against 11, we were still pushing to try and steal the show. But having said that, it was a fairly balanced game. Etima so Kredu enedi tudwa na game ni course in Lagos City Abrante bako kwaji record no so record no record pan yinti. I mean, it was a red card. The referee did well. For the first time, this was very genuine, and we have taken it in good faith. The player also did that tactically to save us. The guy could have, it was good for us. We don't know what the outcome would have been. Tactically, it now, it went some Maswe Kredu tudwa. Now, also for coach Matic, honestly, honestly, make a bibi kakra, honestly, yintino. We lose first game, 45 minutes for nothing. A lot of things what we don't need to do, we do. We know exactly how they will play, but reaction wasn't good. Second half, we start with 2 new players, and immediately was better. And after red card, player must know. Inti has for coach Papa Fano as Mr. Matic no, and all this has to do. On this note, you just said a good year no. AC, midin ade Joshua Kwabena Jenim, Oti Abrumpon Poku Ahenkan, Yosef Fajiri, Runi Chema, Roman Ashete Rats, and Ben Mauli, Moboye. Yedi nsem ebija. Yes, also captain in the morning. Obuoba Ofori Amanfo, over to you. Let us all unite to
adisiye Obuoba Ofori Amanfo emamo ache edeba Ahenkan 93.3 FM. They say there is nothing bigger than Ahenkan FM. For me, Ahenkan is one of the greatest media houses in Ghana because you ask the right question. Mekachira will say in the year 2023 no, opese nkrofu bua. Ye woni ma bi wo hono mo ayenye. So that's here. Inti enra yesua say ye pese nkrofu bu yen pa. Enye obia na wo se oni di nkomo. Inti enra yesua say ye pese yenya yanimonyam because animonyam ya kitikiti bi. Animonyam na ya kitikiti bi. Inti enra na mekachira wo say wo pese nkrofu bu a wo angasa wo se odi ka bu ho. 2023 no. Bibi bia ni one more yefufuru bia chenchene bia. But it will take those who are self-disciplined to be successful in this year. And in Tiandra Mekachira will say, respect yourself in 2023. Yesuya nyoma bebre. And then so odachinti ni ede ka ho ne say. Me pese afiwe yi wani mo nyam ekura wo no. Ukura mu akosi awieye. And it stop begging in all form. Stop begging in all form. Eye brofo ye famra yankasa ye die mu e. Si ye ka kire say stop begging in all form. In short no nyam pesa me ka kire no say enye obi a ne di nkomo. Eka ye how bi de kire no. Nti I wadwen say o kan wo how e de a kire onipa no nanka wa boa wo. But obeka be kire na wie no say oh mi ntimi mmoa wo. Na fei asem na wo ka kire ne nyina no. Asa wanu hu bisa no. So that's here. O minimi say ka me ko ka kire no aboa mi o. Onipa no obetie wu pa, o tie wa. Sa kafra. Owie ya no obi foforo kwa ko discuss. Stop begging in all form. Me pacha o mami nchene. O mami jene. O mami wei. Chese wo de wiase bibia wo pa ho achewo. Si ye mfa mma wo. Eduru ba bi anchene no o next door neighbor. O nchene, onchene asan on. Me pacha wo aduane di ne wro. Animonyam ketewa bi nti. Ebia na wure kura fie onye se woni sika wo sika no but wure fie ukọ odwem wa nto aduane ne so at the point of say wu nu aduane na wo hunu se wo nkyene asa maame na oto house no ka betimi akọgi bi woni ho ukọgi wie ye no ano wo de wonam he de aduane ne wro wunu pate se wuntimi ni ne wro nso a wo de esum kura totom kọtọ nkyene ne bi. Stop begging. Mami nkyene, mami pep student, mami iron, mami jene, mami asumesi, mami obintin. Ebia ne hia wo pa. But when you nyam ketewa bi nti, enko nko kan kire obi so omfa ma wo. Enko sere why? Stop begging in all form. Wo da chinti. Na urade be ye wo kese. Enen ye me ka kire no, me nkasa nwa, me nkasa mfa nkwa chirichiri. Me pesi yesi wa kwati ya ya. Ye nko dantin ye ne. But the me ka kire no say. Me pacha wo mami wei. Me pacha wo mami wei. Me pacha wo mami wei. Ene misika no kura short too. Me pacha wo nso me so 2 cedi. Me pacha wo nso me so 1 cedi. Me pacha wo mami sika nkoto nsuo. Pa jade we ye no. Ebem wani munyama to nsuo. Stop begging in all form. Ewrade nka ye ho. Na adom no so mfa ma ye. Amen. Woda chinti fa we fa tu utrim fa tu kotodwem fa bobra na esobe ba mfa so ama me ne omienu. Ankoma aboafo yi bi na soboti koya wasan ba. Soboti. Ye nyina je atum se soboti de no na eboa ya boost your immune system no. Am ye nya hoden papa bi. Edi nti se wo fa soboti no a eni ma papa bibre no an ewom akakaduro wom. Hwentia kakra. Peprenso kakra. Abrobenso ye de awo no. Ni edi mekunso kakra to so soboti no waje so soboti eye papa ebe boa wa ma ebe sane ne ma ama nipadua no anya hoden aye adwuma kama nti soboti utie mi a sane e prepare no so wunim unya nsu hye kakra nsu hye ne aye de na wo de atum wi a na ne wo de soboti atum wo bo ne gwa ahoden ko a
sobo de unimu dada ebe boost your immune system no ebia na won pe caffeine we no caffeine free and inti unsusu betumi abobobi obi nso ye vegetarian unsusu betumi afa sobo tea kama pa solid 100% natural ingredients na ye ni nyina ye 100% natural and inti makatros ye de akakaduru ye de hwentia ye de pepper ye de abrobe ni meko ene aka fra na ye de sobo tea inti wa you can believe say meka say 100% natural of course it is and inti ya no a share nso Ayimina Enterprise Award Domain Marketing Crime and one more this Sobuti Babontin eso Achimoda Yebeko Alhaji Hankuri Enterprise Frimpon Enterprise Wabwa Demu Nana ya Provision Store Wajibi Antiadwa Provision Store and order Roman Antiadwa no pay Mama good morning say bibi abako de From penny 0551119620 0551119620 and a 0244087695 0244087695 and a 0246185216 Soboti ebe boost your immune system no amo akoma no obrebo no wahrawa no enya ho Oba Papa Apumba ko de Oba de adar mami hu ye na say Nyame adom ye nso ye ho ye pa E do oba de nso asesa Kwaku Obo bibia boko de Boko nso e Nyame adom ye ginam pa Endra na krata bi ne na momontin so say ya san appoint minister bi minister in charge of pensions Hey, your company Akufo-Addo aswodin. Oh, David. We are stubborn academy. Nah, sure. Any ene. Wa appointing minister in charge of pensions. Now we know e bi mo se wa create ministry o. Enya ministry no wa create. But wa appoint teacher say, "Brofo no makan ya fiti ndo anwumre no." Makan brofo fiti ndo anwumre na say. Say ye ni ministry of pension wo ye nti bi da wo Ghana ha enti se wo bo obi din se wo no mra mehwe sa de ne so a na wo pese wo kire sen magine wa menti ase ministry of pension minister in charge of pensions and senate and so many baby minister no in charge of university no professor Refi minister be in charge of university Ghana ha Ministry of Education in charge of a tertiary institute Reverend in team Fojo Debbie and Mr. Minister now more education here miensa yawo gifty ampo anambwa gifty chum ampofo on in charge of TVET and Reverend in team Fojo on in charge of senior high schools and tertiaries no and minister anka overall boss no ana okay into sani patri na wo atran ba omo nyina wo sa ministry no ti pension okon minister of pension senate down and senate on be professor senate ni or senate director general or senate eta say enti adwuma bia sa minister yi a obayi ono ko ho da papa yi professor Hwan Tinkran Ofori Tinkran and one wo ye senate ho pension so ni nyina no an wo yi enti dia ba adwuma na papa yi be na so special na so the movement ni oh there be na we no nyina no ye kan no wa ntini 2024 no Ghana fo no koto aba no mo sisemu a na ebisa wo se na wo kɔ hɔ koye ten ese agenda 111 ka so ministry of health a omu ni ho nkrata bia eni hɔ ana wo kɔ secretariat nso ye pound na unhu omu mpo yes omo de akɔ chief of staff hɔ in agenda 111 no o hwehwɛ na chiri kwan a wo kɔ chief of staff maami frima or pari or sales or pari or agenda 111 e dey ade nya hospitals hospitals but so we need government and especially initiatives ni bia so I say and ne first term no creative ministry a no be in charge of saade no and I say we ye free ho it was sand for or sand abade na we say call chief of staff ho
say as a presidential staffers no so ye 44 pe our presidency in the Senate of as a presidential staffers ye 1000 the am saying no cre o me 44 pe mpatcho an and o nyine o na director in charge of communication ye kasa ono kra a local government mum o kasa wo so nyine ni sa o mo na nkrata ni nyina wo mo ho me nyini kwaku yankwai enya na mampeni beka say no haircut mampeni na aksa mu si no haircut na enya na wabo chi kama si ntwae ana me nyina yitiri nwafu ye ntwae haircut no ka ye na nya ye trinyi ni bio na de ahin bia o ka ni sika fam na sisi o mo cut head won the abayen kan domestic debt eno ka me shakra ni yi minister mo no ko a e beti no esi a pension at pension enya minister akwesa asem ne ba ni e kan ni minister ma no ba say we no wa mo obi afufuru wa mo obi dinyo like say bia wakoyi obi outside the government we ani owo mu dada and also on sign hwe pension so na rent control for the kind of die high mo say 6 months na say enya national pension so by ni aka ni enya obi obehwe sunti no domestic debt no so no je bebe bia ye benya bi ayi kwaku ni na wo kan say papa bi o ya friend professor hwan yanka kwasi yanka yes na say ono na ye first term no oda so ho na minim na gira na mi bisa cause me ntele nka because first term na me tese no ho ba sisi ade me nyini so ho bi mu okopre mp nso amfa ni mfi nso kwa na eku nanim so ya boni buga kra ya no hi o chiri age ni gina ho enye yi asa ayi so odibi Dr. Dufu no ono so chiri age ni gina ho enye yi na nso ya wonya mfi nsia aduo wotwe na omampani dada mahama nso kasa no se na se 8094 pe mampani adia na ni papa mu no ayadio ayire say yakuma pa mu no kwaku yankomra okay anapa no nso aba community aduonum yemo bibia chema na kwa baba Ahenkan 93.3 FM subim de obonkrata odo abadwa so na poso yeti Akuafra Kuma studio radio studio na yatina microphone sisim no ene ye fe no Akuafra Kuma studio ene kudwa pe newsroom na ensema abadwa so e wo de obonkrata odo mu no na poso e de babeso mu no dem de chase e business finder ono no ne nsem ni na fasikasem ho na anopedia meka wasem eye domestic debt exchange program DDEP ena organized labor owura bia oye organized labor friend Dr. Anthony Yauba on general secretary ma TUC Trade Union Congress asimo panyin kan nan se sa DDEP na aba no ebeboa ban no amane din bo hyeso ebeboa pa business finder dem efafrim no Ebusa ye fi finder so na ye the day break ana to aso no so den sama hodro na ne na watwe abubo bi so a jin are wo mu chem se o meni abintu kwankran pumpuni manteme ne spinters ne potemu a shopping malls makomako be asenwotwe penufo ye da no ya chichi wo mu nyina ko akrate de wo mu hosem aba na foforo de ba wo mu no wo chese ne mampani na na dodan kwa akufu ado armed forces asrafo no jumedie bi etimi akoso a niema wo mu de bebo ho ban ehyen ene kade a wo mu de be ye adwuma no makomako 175 wo de akomom se wo mu nsom se ne be ya ahoban bomapa ebeto akoso e wo man mu day break de honsem to jampenifo fofra ya pa wo mu nyina so wo de aba na wo wie no wo de eba ye ana wo chem se NLC Jubilee House fight NPP National Executive na se penifo wo mo e wo Jubilee House om se ni abli papa omni penifo a wo mo eda NPP amanyuko na no ne mentime wase koso pa wo mo so wo mo congress no wo mo ayen tem de no so honsem ko wakrate de aba we day break ko wakrata no dem di trust ye Ghanaian Times GT de obokrata eno na all say Senate Auditor General wo ma so ahyepa fa 17.5 million STC loan
Woman ya brepa nhwehwemu di wanamon etu wanamon senate auditor general 17.5 million US dollars STC loan woman akoho pa wo modin uduma na zeskane ya yira omampani na nadoda nkwaku na Ghanaian Times edini mfoni ya edom gunachi edom na gunachi nso bi gina ni nchemu na nanim so no edan kese pa tintin bi ene si nanim ene nipa gunachi ebi won finfini ne benkum na woma won nchane de microphone atuana no ena woma egunachi nso ebi bɔ no ban ene bi nso ehwade na edan na esi nanim no ena omampani edin udwuma obi bisasa do horoda no ana daabi omampani na na doda nkwaku ado ede aso apaso etwa ahomam na edan na frase edidwuma edan benya edan makomako asa 300 bedroom edan makomako asa 300 ena omampani na nado asiama asrafo young ones no ose wasiama young soldiers asrafo young ones no ena omampani asiama wo mo 37 military hospital ehono mo ena osi saa edan we siye Ghanaian Times de Obokrata ena ebo saa amanie na yesi maami bi ane ne mamienu wo mo ahyedwurube ato nanano monsedo ewo ebua kwa ena Ghanaian Times ede wasem aba yesi uko dwura hene ede tabono ato okubin mining so se wo mu fi na asase so oyafu ye omu bi na se wo mu ko gina dwura asase so ba bia so mu tufu magudia one wo mu ha obetia mo mayam papa nti ohene na akasa no tumi wom obon say yes nana na eba no ha anya di we na hwa ademo ye ka mo bonza ho dabi we de ohene people ono nko abo age kwan nafa ha o ye one wa obebiem one hwan obebiem dwura hene ene kasa no ode tabono ato okubin mining so say wo mu fi na sase so Ghanaian Times ene di nsem we bai Abusia Daily Graphic okunim kwa wakrata ana yede to truth and accuracy every day. Na wokunim edi abansa mahodro na nse wodi to dra ye rago Freddy Boadame Attorney General ni foni da hasene sama wodi to dra no ana woche musa wo maimu kwa no judgment debt sika ayira $55 million ayira yehu na chi kwan eno wosem wode 220 amaso ye wa yehunya wo mu hu bebi a wo mu di sika na to wo mu hu bebi a sika no afa wo hu sem okunim edi atudwa na wo wie ye an wo chemu sa civil society organizations wo mani abri ye pa wo mu sisa gold for oil hihye no wo sa aban ni timi biebiem hihye na hyase ekoso enso mu hu ma se ne kataso mu emu aso bi kokwakokoso nti aban ni emie mo se ne be ya wo mbehu ekoso kwata fe toso aduonu enane aduonu enum wo Daily Graphic mu ana wo bossa derui na owie na wo kire se National Health Insurance Authority ene penifo kire se ebo ahodre ne ene we akola na akoye National Health ni bia wo ne awubetua empenifo so wo ne awo mu betua ye ma me ne ye papa nim so wo mani afi no wo mo wo ne awo mu betua ni nwe hu sensem nya che se wo ma ye mu ensakraye ene so ko akrate ade atudwa na wo bodero na wo chemu se public account committee wo mo so sabre wo mani abre ne na nsen temu wo mo frefra so ya hodro na akwa na odi akotudwa ne ebisa nsem ne we yi ano enti wo so wonam sa niema na course na ne asoye mienu ya pom se yenyo mumu ehwehwe ye pana asotwe bi ewo ho esefata no yemfa ema wo menu so hosem okunim edi atudwa na wokunim kwata fa toso edu ensia ana wode aba na ochem se ne Ghana eni ahoho aba wo maimu paa ahoho bi free Burkina wama ba maimu na ba wamo ba maimu nyese wamo ba be ye bibia o wamo be pass mdwe wamo be pa ho bible ebize kopie mu Burkina man mu ani nipa bonifo ebi eto ahyo mo so amate se Burkina fo makoma be ese empim 94,000 ana sabia me no kase wama be pie mu ewo man mu a wamo ebe pe aho bible hu sem nyina Daily Graphic okunim ko wakata ebo hu teru ene anope The Daily Searchlight the Obokrata munsem anam de twaso na abemua bi a wahye jeans top long sleeve eno ahye jeans town eno so ye trouser eno waje ne shoe
shoe no nso kɔkɔɔ tuntum na fitaa wom tutum sɛ wa guy pa oye tuntum ɛna ɔno no ntim na n'anim na wate no ɛsɛ Kwame Nkrumah din bi pa opanyina me kana asɛm ana ba mu a me kana asɛm ni din ɛde Shadrack allo ɛno na the Daily Searchlight ɛde ne mfoni aba ɛna wayɛ ne banner caption no na ɛsɛ ɛyɛ asɛm ehia no pa wayɛ ne banner caption kɛseɛ ɛna watwa ato ne nkyɛn sɛ wɔn abono ama na to nananom ɛwɔ nseɛ do na wɔn si posifoɔ ɛna bɔɔ no wɔn bisa sɛ posifoɔ na bɔɔ no ma ne to nananom wɔ nseɛ do ana tutum sɛ BBC wɔ wɔn ne posifoɔ ntɛm ɛna akɔfa so ama na to nananom wɔ nseɛ do na to na ɔto a nananom wɔ nseɛ do no so ɛnyɛ sɛ ɔno ana twa hwee ana bisa obi brim no na no na krata si beaten to death by police obisa question ɛno nti Dr. Bomi abeka say you and I were not there ti wɔm sin hwehwɛmu afraseɛ ɛwɔ saa awrawosɛm yi ho ya wɔm yɛ nhwɛmu dokodokodo krata fa to so mienu ɛna the Daily Searchlight de obo krata yi ɛde asɛm we by owura kyei asamoa ɛsɛ na ɛkwan bi da industry any TVET ntem na ɛkwan da wɔm ntem nanso aban na daroma ne nim de ne kekabum ne nanamontuo wasi saa ɛkwan no ama TVET ne emfidi nnwuma no wɔn abɛyɛ baako a ne sa ɛho nsɛm aba yɛsi owura adai ni mu papa akɔ first one wakɔ second one na ɔpɛ sɛ ɔkɔ third one esan sɛ ɔsimpenfo kasɛm bi sɛ busumanim yɛkɔ ne mprensa na ɔkɔ mprensa na amfa na akɔ third one no de dua bodua hwutirima na ne ɛto gyewa enti owura adai ni mu sɛ ɔde ɔbɛkɔ ti third one or tribim sɛ anya ɛbɛfa na watu franka ama NPP amanyokuo no the Daily Searchlight the obokrata Abusia ya to us a daily guide or Ghana's favorite newspaper no ane ya de to us on some dear we kuchi bebra bene man penina na adan kwa kufu adoko piemu ewo ye 37 military hospital akopa dan hu bi ento kama aye James dan no ebe fa mpa mako 300 enwosem ukowa kwate ebo enhu teru na wo ye ane wo de aba no wo chem se wo man Ghana ye ne wo man Ghana ye nyeske bi na sika no ekwaye fa so enya ye ne se ensensem bi man home so ewo China ene eye wo man mu ekwaye from sana sempo jumedi ekwaso man mu andine Accra Intelligent Traffic Management System untem ne etimi aboye homodin ama sika be se $55 million ne o man yi ye setimi aka ye de ekwa akosie ko wakwate ebo ehu de na rewosem ana wotwe asi wo Asante Mantem Kumase bu akwa rewosem pa maame ane ne mamienu sabre eja atomumu ama wo ma hidrobe ameno kase wo mo ato ananam won se do akoya rehusem ye pa Satimante mafia yesi mi eja hyehye no ekoso ewo ho pantino ko wakrate ebo hu de rama gisha wo mo wo ho enso akasa afa ho sanso anayera adan ni mo susu kiremu se NPP wo kwa akotu franka de ama omu nani abrepantu wadntoma akobo wo mu ana ompeso mutu franka no wadntoma akobo omu de anto no su ginemu gidigidi awasrese sebre ne so a ene MPP kuo ne manhwe na wo monto aba e mandachi bia no na won kogina esema penin fama wo manyi daily guide ko wakrata de ehu ensem etu edwa na GRS wo mani abre na watwem ye pa skwaya ebi faso ebu amkata ebu amfaso mu ewose ato musimuntua evat musumumpe ana temo amu nam kweti kwan suntino wa mu de wonsem nyina abetu dwa ene shopping malls mako enwotwe onsa aso mumu no anu pay daily guide ko wakata e de wonsem nyina etu edwa ye to de bokata na poso no so de ama wabusia na dem de to so ama woni se yesi enwuma akuafo no ekuafo bebro empem miensa 3000 ekuafo omemu bebro empem miensa enya mfaso afi National Alternative Employment and Livelihood Program womanya mfaso afi so ya ehonsem de anko de bokrata no ebon amane ti ekuafo no bi nso achia ya mpenifo so ka wo mo a wo matwa mfoni esu ewokrata mu ene anopai na dwura infompenfo bu afu ewo galamse company bi anase mining company bi so no kraten so di aba
tunzo mani abre papa we sankomukro manso ho a ana nkomukro man nsem enyina se ana enda din na nke yennim ohene nnim we ya nka galamsey voye minus ya fa no fokora ankoko binfo okobin mines kombe tua we de anvuna sori kire sampa otwe dampo nyankopɔ bɛse adom bɔ soro nya asase etonso bɔ awia no asase osi nipa ntena so no na ye tena so no so obi hwɛ so no o kye sampa wo mo dia nyankopɔn de ma wo so mo hwɛ so no wo mo bɔ ho banti wo ma sori kye se okobin mines no nya de o mepra mo matu galamsey no wo asase so wim to ma sori wa anum se ya krata na twamfo ntum se you ayemfo na ekasa no ayemfo tutuntuma ekasa papa edin bani the uncle krata nanim ba hwema me akra boy anase den akra boy doku abusia okay eno no akra boy doku abusia tumi sapa hye omo omo ka chesem trofo se ye ka anase omo publish bibia munyan se entro no mutwade ka wono osi enyai tumi sapa hye omo ti omo ni abre papa onimnyafo Canada kompreku Japan so se nyame na dom no be ye mampeni se hwi ewo manmu a oba ya ade ba ko ye na koma so ade obedin dwuma eye Ahmed Swali semtwenia no ne Anas Aremia Anas Tiger IPA di dwuma no ni wowu ya yo manfo bi ko tunu to pe ko tunu to kunu ya no ena afi owura JB ozi ngofo mienu ewu no onya be yo mampeni se pe obi frase aye nhwehwemu doko na wa hwe wo ma edi sa awi obefa na ni breso pan di sa adwuma no ehun sem ena onimnya for Canada compare ko Japan ne Ahmed Swali mfoni danum say the uncle ena din sem we buy Ebusia ya toaso Supreme newspaper ane de toaso na ene Supreme nsem ode ebaye no doso papa pene mampeni dwumedi awodo ekoso okọ 37 military hospital dan ya wakopa ho entuma ko wakrata awodo na ebo hu de Supreme enso de aba na Supreme de baye no wie no di KGL group enso so ba wo mu kiremu se wa man Ghana eba na digitalization a ene ya boye ho modern pa ne bibrem ye hwire di kan ya ye ne gina na pompon so ene wo beti e-levy e-vat ni nyina ya digitalization kro ye na ukọ baby kra na unim ho a Google map okọ wa ebe kire kwan ne pepepe baby akọ no de obekọ si ni nyina ya digitalization ho ensem entino wa mo eboga na fa baso ye pa ya je enso de atumo woni monyafo Kennedy Japan na watwimu kọ ya adoye ewo konfo Anochi Teaching Hospital no so ko akwata de aba empa mako oha 100 anode akoma ya Elizabeth se wa monye se ne be ya ayarefo n benya baby ada na a doctor for so etimi ahwe ma pre wa mo ete ama womo eno so ho sem Supreme ede tutwa na ye adwumefo a womo Empire Builders nso ana womani abre a womo do amade srede to abanim se Langard for edge womo nsase aboso nti abanya bibimfa wontie mu se ne be ya womo nsa beka womo nsase nya sadia Langard for je from nsem oje from nsem ekoba ne saso ebe ha dwen ho sem ko wakwata ede tutwa na Supreme de aba na ochem se otano tension na ebusuafo ani abriye papa pensem efa ho nyina no womo de aba betudwa womo so sre IGP womo se Langard for ha womo nsase no Langard for how many to say tututu okwa timi koso mebi mo eto ananam ewonse ade womo penisa ne ekoso no womani enyi nti womo so sre IGP ese womra se ne bia asumdwe mapa ebe koso ewo empotemu ebusia wei eye Supreme newspaper Mamento asumfemo wa meka say de obokata na poso ewan kan 93.3 FM ya teku afra kuma studio wa film nti 2 minute wom papa ayi ya kasa kro gina kwa yehu ana obo en ho ban ne ntaban no nyame babo ne ma taban ye anje ku afra kuma obo en ho ban ti bambo ni gina papa oyeso obie prumpun en lock na emie he oba tampa papa bi yeah, to the Bokata na person so. The business analyst, the Bokata musem nam deba. Na business analyst na
ewiasa fanani na media house baako a omanfo agina tum wiasa fanani na media house baako omanfo agina tum Al Jazeera nti se wati wo mu din pen a wo be hu dia making Al Jazeera fo ati abrochiro wo ma hunu se Ghana bibi koso anum se ya enye na bibi no so nya bibia se ade mo man sikapuduo a ahwe man finhia aduasa achi over 30 years achi asa de krono nso ama obia yese tam unya kowura ono ma na wo yeye unya kowura wa na wo yeye asa de no nso wo ma press ade no koma wo ma titete soro no mu dida no wo ma ebreba no wo mu nyamfa so bia ana saa de no nso nkofokro na ebre ho no abani mbuo mo baako sei eye dan ho asem na making eye cocoa ho asem na making Al Jazeera nsem twadwuma wo abrochimamu one of the biggest platform ehunu se Ghana anum se ye de nkwada eye nkru tudwuma wo cocoa mu enu nti wo ma bomoden abomamu aba ba ye nhwehwemu aye documentary akeka ne omasiani awura ha enye nkwada ne bia kasa ene de ekeka ho na wom ko jam gu enframam no la ilaha illallah ana miken koko bodu mpenifo a wo Ghana mamu ababontin wom se ai amane na Al Jazeera fo bebe ebe ye de betu abontin no nya no kre wom se ne kre bia anim ti koko bodu mpenifo wo mamu ababontin kire se sa report na Al Jazeera fo babe ye no wom de atunrem wom tietia so apache no enya no kre to ma bo ato ne baby kra the business analyst de obokrata na ebo sa amane na medaso kokoko hunsem ye na owura buahin edu so na ye kokobod boss on owura edu buahin kire say illegal mining galamsey koso mamu no o se ha kokoko akuafo ha kokoko mfo so dodo cause nipa no obebo obebo profile no hu se diamond ha gold ha na sanu mani bi hye na se mpo kokoko sisi so se na ejuju so kra na do be na kokoko kwenu achimu adwen no amoska no atu kokoko na gu to se sanu ma we ha dwen papa galamse no ha kokoko kwia no ti oru adubu an kokoko board for boss ene nani abra wakasa atudwa achimusa the business analyst mo anam daso gina Yewura Ken Ofori Ataye oso afo Ghana sikasem so osi domestic debt exchange program no butaya abande sinene so anomo a otum nyame adom wakua kodu o mu chichemu aduwotwe kwa aduokron 80% to 90% abanu gusu anensa kan dia ohwe owura baafo awua eye employment minister na the business analyst say still oye employment minister now so yes amano pension and snit ye beso no na hwe pension ene snit so krata fe otoso miensa ene papa ya bo amane ye dem de meda na mi feeling ti osre kro ntiamane bia Ghana Revenue Authority ena ye say Melcom sai wo mamu no ankes Melcom wo mo branch sai wo mamu no ankese makoma miensa giarefo abawura no mo o makotete managers no say wo mu ntua VAT atida enti eho Melcom company wo mamu no Ghana Revenue Authority GRA akwo mo centers branches no makoma tre wo mo kon so mo mpie nsapan wo mo de BBPA wo mo de nipa wo mo manage sa various branches no wo ma chichi wo mu na kire say wo mo de VAT ka wo mu ntua ti the business analyst na de amane we yaba revenue for nyamishira mo Ebusia yatwa so the new crusading guidance sama hodro de ebaye no ya bobo so awo man judgment debt name pinfochem so nyankopon adom afaye ko ho wode ho sam etimi ato edwa saso na jira ahemfo wo mani abre esetin tontai wa mo makwan macha samai ni yen tu form agudie wo masase so no so wode ho sam abana fofra wode abaye NDC amanyiko no wo mani abre ye pa kire mu se auditor general report ba mountain so COVID-19 sika no wo mo a
efa wo mo nsase fa wo mo siase wo mo hye kokwa mu edi sika ne nyafonyafo a report ba ye wo ho ebo mu bie no wo mo so mani abre bie passes ekwan bia so sankrofo no wo se ye de wo mo famra kwan so na yetimi twi o maso ye pa se covid-19 no sika ye se ye de besa yade afede wi ase akwa kogu nkrofo bi botom ana wo mo de atwitwa mo na sika no ye hu bebi afantie ne se report itimi aba monten so na report ne si supisa so mesi wo benten asoye we ni asoye we ya NDC amanyiko ni se wo mani abre se sankrofo ni nyina no ye fa wo mo emfa emra kwan so no ene fofra the new crusading guide ede etu edwa ye boboba eyobi mna ne o se boboba the meridian de obokrata anam de to aso mo abusia sa Ghana mampani na nando ko bia da nkrama akoma kompem mensa 3000 ano Emma Ghana srafo bi ewo 37 military hospital nkramantem no sa nya no nko abane sa pia ahyen nana do ya soja fo bibi nana do me say ya soja fo bibi oyo omusho sise ko ya soja fo no ha sise obi kura se nana do do nti onsu ko isa kola no chese o de jina ye enam de wa ye nti eno na de meridian da wakata chese abanu bie edan na no 3000 bedrooms anoma wo no wasanso ma wo mo cars soja fo betumi dia jaduma I make sure say security near tight and a castle so the meridian the worker chamfoni abba ya enya sem kitwa kra aro sem esi wo atwema wo biaja ani ebu akwasem no anani different mienu nesi fire cases 2 nasi ti atwema wo biaja so yese maami bi ene ne mamienu wo mso ejash wo mu amomato nana no wonse do the meridian the bokra takro ya nam daso wom ana NDC amanyoko ne ka che attorney general auditor general say wo mu make sure say covid-19 sika covid-19 bremu sika ehwegu yi sika eyirai enina no wo make sure say covid-19 fund mismanagement no public officials ni na obi ebi kon wo bia wo make sure say on begis can back and this for this had said we are to auditor general anim ya the meridian the workrata no demonsem abana no pay Ebusayan to us the daily dispatch or say factually reliably factual. Na dispatch de abane when Munyanfo Johnson is here doing kitia chairman general ma NDC amanyiko no nimfoni ebo hasanso no Munyanfo Haruna Idrisu ne de aba afe Alhaji Muhammad Mutaka wono so de ewa hana esi doing kitia na ekase no kire mu se Wamu NDC amanyiko no wamu na omaye omu reshaft no omaye nsakraye afedi ya twi anu esu omuso na ne obi aka ya ka ma se NPP amanyiko no kura ba beka bie anu wo chem so wamu hwe wamu die mu na omunye omudie wamu ahwe omudie mu na wakasa na wo chem so wamu tirimu poni susu ya wamu de ye sansakraye no wo se wamu tirimu fa wamu pempum tuo onipa bia so pempum to a ewo se utimi man sakraye kakra ba wabra bomu enti sakraye na eba ye ne eyempum to tia na wo mutim so eye fa nya se obi tan obi na wempe we asem na se wo se aha entisa empum to enti na wo mo ye sa ensakraye dispatch de won sem atutwa ma pani abedi eche Dr. Mahamadu Baumiafoni edahane neni agiye pa hwesle a wosre a wodin sem enigisem an wodi atudwa no chem sa afia ye womi wose ya mamuo no ebegina ne naso ene kakran ntwa so afi bekọ ne wie ye na egina ne naso ne yesi afifu from 2024 wose enu won wo makeka ne masisi eni ama bibia so etimi akonkan na ne ye ne IMF fo hyehye ye ni nyina so no etimi so etimi akonkan ti IMF fo ana ekasa sem so wo mo ba be ye mo na se yesi kasem etimi egina ne naso ti afi ya shase ayekọ entose yebesi afifu from no na bibia so adeda na akwemu at daily dispatch ede wonsem etudwa owi o see if you see something say something they say wa na national security wo mo the message no ya send SMS phone so yesu hu bibi aka bibi ebi a woni akona wote won chen woni wa ba betena fie ofufure wo hwe ne ni ye bi e kire se wo di dwuma bi wo sumase wo hwe ne kasa ne yi kura na wonya Ghana ni wo bepe bibia ye wo Ghana na ne tentem pass wo bom 999 na se wa frɛ wo mo from ana ne odi ato o manim wo mo beba nti esi hu bibia
kabibie dispatch ko wakrata na de nsemi etudwa ene anope dia di wi anope kra the chronicle de obokrata munsem na yesi national health insurance scheme for woman ya brepan nduro ene womo service tariffs no womo ayemun sakra yawdo bebre ya NHIS eno no ehun sem na making the chronicle kro ya san ba mane ena o chese yewura de ni mosi NPP amanyu koni ehia animu foforo womu hia new face womu betumi de di party nanim akobu ewotwe no se gen o mampani nanado akosra be makampfo ehunfoni asi ewa anum se dem di twato nurse ni bi owo tamale ene yesi awrewo sam ni owo ya bi atono obi akodi na wunyonyo o hwe nipa odan mu se pa nurse ni kokko wadress kama ena ni nimfa so osra ni so dan mu se na asema mo kan se nurse ni obi akogye ni kwa fini nsam ya o de dimachu Facebook live na brabehe ni mfoni no na arewo semisi watermale ena mo chese police for na ka womo tata wom gusu chesi nipa odi sewu no wom susu so na di sewu no nanso ne okwadru trum okokra na inim se soja ni na ye suspect se hwan ye minim the chronicle the bokrata ene dia mane we bai ye dia si oba brabeji yi na kinkan salete imame ebia na kwaku tai kire brofo asi obetimi a kire we no ase kama pa be kire brofo ase obia me radio no me be kire brofo ase se ba ka se wo be kire twi mu akobrofo me di twi be kobrofo da bi brofo be ko twi da bi de brofo ko twi yes me di brofo ko twi inti obia me radio no inti aja no awoye awoye na abin awoye enti abusian krata bia ba making kind o shagana ya chance de no da su coat of kama that's one year 30th January 2023 near Jubilee House and by was say we share etifia semna resignation as minister responsible for pensions designation so ye Pacha say krata no so ye ana me say resign pacha on resign ye enye resignation where designation as minister responsible for pensions now what the abano say person to section 211 of the National Pensions Act 2008 Act 766 Acts amended I hereby designate you as the minister responsible for pensions with immediate effect, which means you will be responsible for National Pensions Regulatory Authority and the Social Security and National Insurance Trust, SNET. I take this opportunity to congratulate you formally on your designation. It is my hope that you will carry out the duties imposed on you under Act 766 diligently, and that you will oversee the successful implementation of its provisions. Yours sincerely, Nana Ado Dankwa Akufo Ado. Onzo ka senia abronye kan ye na ado dankwa akofo ado na ado dankwa akofo ado Nana Ado dankwa akofo otumi kama hu entese onimnim na akofo ado na ado dankwa akofo abronye na signature na wo ai very killer one eti we dia na nanu an chro krata anu a wasan you it is asem na your bloody na kwaku kire mu Ignatius bafo ewua automatic just so ebema bebeki 50 comment bi ana ebema brabe ya the vice president mi ankasa na me akope dia akoma omu nyina the chief of staff of the house Accra the honorable minister Ministry of Finance the board chairperson National Pensions Regulatory Authority the board chairperson Social Security and National Insurance Trust Accra omu nyina wa copy ama wo
Brofo no. Kwaku boye there be still our Minister of Employment and Labor Relations. Make up your friend is saying Snake Penny no. So the other your Director General. But your bro minister. Hey. Sana akwa. So that's it. Akwa say Education Minister. I also GES Director General GES. Okay. Pension no. Me dey be dwuru wa be tiase o. Ana school am kwa na nye papa ntiri bro for na say. Okay, chiri me. Anya be de ongusu chiri mu ba. Anya ba say no. Enchechemu ni baba sa kusise be hu ne nan ankasa. Section 211. Enti me ba o say letterhead ni eden, letterhead ni bro for ni eden. Bro, letterhead no. O say Makomia baby o. I say designation no. Designation as minister responsible for pensions. Na je say mabo within say mabo din say kokohwe. Omo a omaye o madwuma wi o makọ ma ho megie mu no. Hey. Mabo din so osoafo a wo na wo behwe wo so. Ana anya sa na bro ayi twi ni kire. It's more than kind news. I know. Sa. Ya de wana hye wonsa. So mabo din na mafrɛ wo. Dina someone. Onu ka je finish. We mabo din na mafrɛ wo. Ignatius bafu ewu a. Se kokohwe wo mo akọ ma ho megie. Mu no. Kokohwe wo mo so. 211. Is a emra da ho. Of the National Pensions Act 2008. I say omo makọ ma ho megie mu mra ya tintim dia to ho no mo no. Act 766. Ne fa bia ya tutu din sa no. As amended. Ya san nsakireye kakra wo. Ni gina no so. E na me dia bodin. Na ministers yes wo mo dọọso. Say no. On ti ministry no. E na ayewo ya. Nti me bodin. Ne ma to bibi din na me dia ma wo. Entam ka say nche ye hwe nim domestic debt exchange. Ye bebo bi din. Oko Spain ayewo minister of sex. Sex. Spain. Minister in charge of sex. And oko one country. And also your minister of happiness. Happiness. Yeah. Minister of happiness no. Yes, crew man ya no mo were ta ho. Enti ya boni din se minister ono na obeman krofo ani ade. Obe make sure say dey obe fan fu afa town aman crew no I do. E kon be fa so crew no be dey bia always. Enti e was one be employ Ghana for. Omo ba agrada say won so musan ne ho. E was say kum church and so mo employ no. E was so sofo yi a o wa ha yi. Beble. Kwase akwa sofo yi. Why? Kwase akwa. Opambo. I was on no more employee no. I'm Dawson. Yeah, Dawson. Jesus Christ are watching you. Nyina was your employee nyina. Mami no team. Obe just on them now no team. Me talk alole. Na mami adensa papa about to the one say. Oh, I was your employee. About to that door any passing yana. About here. Unim nipa ne kasa no. Me ate me amini kasa me ho. He mame. Me twa wani na. O se abrante nya mame ne na wodi no. Me na wodi me. Me ni enti ka kire me. O twa wani na, o to kale woli ni na, o to kokko ni na. Wa to kopot ni ya bidie no wa to ya ka asase no. Na we baby am do say wo metu akele wele na me yenu. Baby abet mi ago. Ana ni we ni no mo. Ni we ni no. Dey a obo no. Kwase akwara na. Opambo. Eni o. Oh, there be. Enti opedi ni ministry na de na ekọ no. Ye de ye dwene wan enti ase. Enti e be sere se nchiremu bi ho aye so special a. Obobra me chiremu mfa mayen. Na ye mu bi suku a ekọ ye no. E bia na school na enye papa. But what I know ni say ye ka se ya designate obi a yadi dwumadie bia hye obi nsa. So that's here. So on hwe so. E no ne nia mimi nim no. And I phone so pacho. Film Producers Association of Ghana. Abranche na de so nanum na e share na person from afom. Wo twa sini. O ka kire yan ye hwe usini ni se se metena se hwe usini no don hwere ba ko a me ye kwadwofo. Enye ono a. Yes, yeah, hwe bi ma. Enye ono a.
ne se na atu na ama ne jere enyo ono na material you ono otodo do sen enyo ono enyo ono yeah we see near wudi atem see ya kwadwofo yate be na botre dey chairman good afternoon that don't smell then has made good morning Mr. Seku Nkrumah there be anyway ya abrantofo ya de kuku pebi beku atupebi beku wa betena Sunday o yare chin the post I'm sorry mo amo no mo ire no no fo mo amo di ma wo bom mo na mo sorry babu ni siwa no fuanu ko bom asia eni ba ina sorry mo pa ye na wrade mi akwa mamo mo sorry ba bi yare e bi adwuma sai o sorry a ma cheba bom pa no wanu mo no fo no for saba friend man kazi sabu chire ni kan ye protect ya huna wrade se akasa wrade akasa chire me o ji fo biniza wo pambo the nations one o nyameti ase wa woni sabu ni o wo boa sanya contact you make asoro wa won tu fan one one kan sanya contact nsi asoro onyankopon tumi ya adwuma me de mani so hia ni enkoyo eda so tell ye tie na master lebre akolobo stondon kanaka lebre asketara bastanda tonsra me kanoti oti azankama Nada, mo be a peja bradi nyakopam. Wo yo hiri na udi tumu ajai. Na unim nyansa jai. Wo kwasia in the name of Jesus. Jai na o man na sum de mra. Jai na kura udi so hine no. Wo nya mishra mra kro mo ho. Na ja na waji me toto. Yes God. Asia original nation prophet one. Abai for monte sai. Onyankopon grada, onyankopon jatana na enhyemo. Ewo Jesus Christ Nazareth. Yes mo janso na enkama. Man Jesus enter appear there. He just then you won't fall my God. You won't do him so him. When I answer. Also for there when we tell them of many brutal one national rebel. Asma betin was so far no chrome for honor. And for chrome for now and no community. Asma chrome for betia make up a senior prophet. The dynamic camera 40. But the prophet. What am I school? What jump school filter? Don't matter what jump school filter. Apua. The nyansa no ye fa ne fie na san be wuru fie nyansa no ade so didi waruam. That's right. Obi ani di waruam da bia no konkurase na ko didi waruam ana tobi okumase a ye didi waruam. Yes. Fa unsa sam musa na wahwe. Sa. Hwe nkwan won sam safo. Wo hwe nkwan won sam sa ya emam nyansa. Enokure. San kan waruam na wo hwe nkwan chia uti. That's right. Enkwan ne se ukwase wo utiri. Na yin kwasia ne na ede obeba afade no ekọ afini doctors bibie no obiem yare abempo capitals B se capitals B etimi kwade a ene na won so yare aka nyina ebetwa no wo yesini mu yare aben na ekọ capitals B oh man what bro man na tino nyame modidi ditam no me ye nyam djuma kra me ni jam da Siam Sanmi Nanya be correct. Mehonen Sonia said Benku and Yachabi Atoso. And the minimum one say hippopotamus. Asiaqua. And in the baby are here traditional. When you start studying bit, when you start studying bit, some Berman if one over 10 Bermanesa, 10 is a boom for the killer. Not a Berman who Greek says at Sakra. You have one for the Baguino. Oh God. Don't me catch the man says so banning you be that any woman are dead. Oh, me catch. Because I said, I'm so no smash and Yana Cavo. I can't look at your coupon, so I dream a couple of about the other day. It's a no smash in the what can I say? What can I say? Nana kwame nyadi about when you say then you tinu when I know kokom abadi well you make a ton tier you make a your own is so send you Eddie yeah grofo a obo na obe in charge of happiness a usan papa we ho a obi a wo kwakofa di bia be mo abokagu Eddie oko country bi omo mo minister in charge of happiness. Intanope ya mankrofo ani agea na country bi so a minister of rice emu nkwa
because omu say mono boa wo mo panti omo paw minister so nhwe mo nko aso okay ti Ghana nka de akoyi pension minister ka de nka se koko minister mpo cause koko boayon enso mo produce koko ne bread too much ena oko Spain so omo se eduru ba bi omo hyemra se me man crofo nwu bebre enti ema to ma dream ti na omo but omo ehunu sesese no oko Spain a omo bia adwuma bebre ko mu nyankrofo enye and into omo ti Ministry of Sex and omo yi minister in charge of sex ne de ne se obebo hu dawuro e de a kire oman ma na wakyerɛkyerɛ mu akyerɛ omo ehu hia tinya se bia omo wa san ka obekyerem din ti a obekyerɛ mu ehu hia sa fade enkrofo besan call back akɔwo so that say no manya nkrofo ma omo ba be yɛ adwuma wɔ Spain hɔ no mo Yes, judgment that actually am from Beba no omro obeba na yi asoafo ne da na wo no kuro di agre be yi minister of judgment di ampa into onyasa ne ba ya ne atenso wo mo we mu na no mo ko mo ha ne de enka enti I don't know yes so ye Ghana ha no no ye minister in charge of pensions enti enhranka empanimfo ne adwene ni nyansa nyankopon de adom wo mo empanimfo me na mase na ye ntoa so wo fie ha no mo enti be da se bebre Kristo asumdwe nka mo abusuafo da bon krata mo boso no eno na atwa guo no afi ye de big interviews ni nyina so de toa so de amount ene ya woda nti show ni ye well packed ye wie anopa yi a ye be kodan ye ho na ya san aba anwumre boiling issues eno so ebeba wakwan mu ene nti ya na wa hye ne nso de amame enra ena honorable Francis Adai Nimo won kran no obudwa data paw ne campaign ho ntoma na ni suade hunu nyina ne se NPP atu ahene ne asi ahenefo no enya ne mugidie no omfa tumi nhye ne nsa ema ne mrameye Frank Kurafo ema wo mo party no afi 2024 abatfo no emu nti eno so eya asem kese ye da ho no mo ebehwe ne edi ho nkomo enne ame no ka sen so NPP empanimfu a ewom nti all the creme de la creme no anopa yi omo kwakwa kohyia na omo de ebre a wode beto ngaba parliamentary and a presidential no omo de aba beto monten so yani edisa meeting no echi ne yebesi wo ho bia no yedi mu amane e de bebre mo na before no ma me nko ha no momra me kwa kodi nkomo enra ena yehunu se National Health Insurance Scheme ebisi authority womo de krata bi de ba abonten eso na krata na womo de baaye no omo nso atworotworo brofo sede omampani trotworo baako no a wode apawo opani ni so onkonkoye minister in charge of pension no womo brofo no mo trotworo ya ma yenko ahoma ne so na ye ne vice president edema Private Health Facilities Association of Ghana enkonko twetwen komo owura Samuel Boache Donko ye ne nkonko bo enkomo opani Boache wote yenkan kan FM suni ma che ya be ma e Josepha na bibia boko de na dum bia boko na mo so nyame ehu ye nso ye moba no pai enra ena yehu secretary bi from National Health Insurance Authority wa mo akachi aba abonten secretary no Private Health Facilities Association of Ghana monsa kan bi ya be ma yes I can be far okay making kind na making kind ya monti ase ne sen but that's it but man da adia National Insurance ne aban yi adia ye bo aban baso aban adia aban ti fe ye kasa aban we aban a oti ti fe oti ni maso da kama adia na min srawo aban se or the 50% aka framework contract medicines. The word there is framework contract medicines, not the count. Now, NHI, and so they 20% aka and now NHI assign any buying assign service that you provide now, or the 10%. And so aka ama yina or memoha. You know, Yakasabana Yandi.
nyinaa yɛ adeɛ Ahenkan FM wɔ Atemaboabo Ananoa no cray Atemaboabo ebisim fati mu nti enti aban yɛ ade na mmom aka nneɛma bi a sɛ abatimi yɛ ɛka adeɛ yɛ a aban ayɛ yi ho sɛ aban no ntumi anyɛ a na ɛneɛ ka wantom kora nkɛyɛ kɔgyaa ne saa koraa de ku mu saa kora nkɛyɛ na aban nso tumi yɛ saa deɛ no deɛ a ɛneɛ ɛbɛma national insurance yɛma mpani akufoɔ na ne suade hu nti ɔde health insurance baeɛ no ɛbɛsan bɛ mu biom ama ɔbaatan ɛkɔwo ɔbaa kɔwo wo yare kɔ yaresabea ebia ɔbakɔyɛ biara no wobɛyɛ de free a wontua kaprɛ wansede kora wontua na ɛno ne yɛn private for yɛni suade hu no a yɛpɛ sɛ saa deɛ no ɛsan bɛ mu biom yɛmpɛ sɛ ghana ni biara bɛkɔ ayaresabea a yɛnhyia sɛ ɔntua sika dabi yɛmpɛ sɛ bɛkɔ Kennedy wobɛkɔ Jubilee akɔ community yɛka sɛ tua wansede kora yɛmpɛ sɛ saa deɛ bi no si biom adeɛ na yɛpɛ sɛ abayɛ one ɛno ano ne yɛayɛ a yɛte sɛ aban pagya sika ɔde ma yɛn mu no yɛn no from sika companies a yɛde aduro supply ɛwɔ ɔkansi atoto nduro no mu sɛ I don't know what is wrong with we Ghanaians adeɛ a hatere deɛ ha yɛadwen ɛno no a wotɔn no a sɛdeɛ price a wotɔn no a yɛyi nsu no sɛ yɛhu amane no aban no bi aka ho ama yɛn sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛn nua no bɛba yɛ asabea yɛnyɛ hwee mfiri mu hɔ no wɔn nso akɔto waduro no mu sɛdeɛ ɛhu nti ade nti na sɛ woyɛ saa na woyɛ saa no na wopɛ sɛ aban no nsuado hu no a ɔpɛ sɛ anytime no yɛyie no ɛyɛ yie anaa ade nti na sɛ woyɛ saa yɛsrɛ aban sɛ saa deɛ yɛ nkɔfoɔ yie ka ɔmmoa yɛn na yɛn nyinaa ɔma yɛnkɔ medical stores ɛnkɔgye aduro no yɛ private o government o charge o hwan o yɛnkɔgye na under one price sɛ one cedi a yɛ nyinaa one cedi ɛna obiara tumi yi sika biara ɛmfra nyɛ sɛ ne aban no ɛpɛpɛpɛ na health insurance no ayarehwɛ ɔma mu a ɛnti mu ɛma yɛn because sɛ obi bɛkɔ medical stores na bi ne one cedi the same drug na bɛkɔ ɔkansi na ɛyɛ two cedis a what is that? How do we function? How do the parents function? Ɛnyɛ ne papa ɛnyɛ fɛ yɛbɛsrɛ aban ɔnto ne nansi fam na fama sika company no sɛ ɔmo nyɛ a ɔmo yɛ nyinaa nkɔ medical stores wɔgye fane bi na yɛ nyinaa ho ntɔ yɛn wɔyɛte yɛni agye sɛ yɛngye sika bi a once de kwan mfi clients bia hɔ na clients biaa ba yɛasa bi a yɛma no duro no ɔkɔ na aban kɔpagya mu kakra ma yɛn a sɛdeɛ ɛbɛyɛ nye sika a ɔso sɛ matom sɛ yɛsrɛ aban ɔma n'ani nkɔ saa ɛhɔ no ma yɛn na yɛn control the market price no ɛwɔ nduro ɛne nam drugs ɛma yɛn nyinaa yɛmfa ntoma pɛmfa secondly ne aban yi sɛ aban bɔ ne ho mmɔden ɛma yɛn prompt payment a the prompt payment a meka deɛ across the whole country ɛnyɛ private nko ɛna government nko na charge nko sɛ aban atumi atom na sɛ wo payment no nyɛ afe na otua baako sɛ nea wo mu yɛ yi deɛ a abosome nkron na otua baako abosome nwɔtwe na otua baako deɛ a nea aban sɛ top up ne ko payment no ɛnyai cause nurse ni ɛbɛnyina katua doctor bɛnyina katua lab ni bɛnyina katua senatefoɔ babɛdwom sika GRfoɔ bɛdwom tax wobɛtɔ light na sɛ afe yɛntua ɔka these taxes so they are penalties for us to pay ɛti yɛsɛ no ade na wayɛ no deɛ ɛyɛ ade pɔpɔ paa wayɛ ade yɛbɔ naba so aban yɛ ade na aka deɛ baako ɔbɛyi saa nneɛma mmienu a mekeka nkyɛ aban bɛyɛ ama yɛn ɛneɛ menua sɛ aban tumi nneɛma woyɛ a health insurance yɛbɛsɛ singa daa mu sɛnea ɔmampanyinfoɔ de ba no pɛpɛ yɛbɛbɛ singa daa mu pɛpɛpɛpɛ a obiara kɔyɛ kɔyɛ operation o wokɔyɛ den o kɔyɛ den o wofa wo nto sɛ yɛ private o ɛyɛ government o ɛyɛ charge o ɛyɛ den o wofa wo ntoma a wokɔ fie ama health insurance no abɛyɛ ade a nifa menua ɛbɛdi mu paa deɛ sɛ aban yɛabɔ naba so ɔyɛ ade akasa nneɛma mmienu no ɔnyɛ ne ho na ɔnyɛma yɛn prompt payment ade yɛn private koraa deɛ yɛn private sɛ every 2 months koraa bɛma yɛ bia yɛpɛ sɛ every 2 months koraa bɛma yɛ bia ɛbɛyɛ dɛ every month yɛka yɛ bɛyɛ aban den wode abosom mmienu biara ma yɛ baako mpo a mɔni bɛgye ho saa deɛ yɛtoma pàtɛ abosom nkron abosom du afe na sika ma yɛ deɛ menua
na say one to nyawayi one your grandkeye which I go sakra enkaye ti yesenara omo no na omoyi okay you go subo na baso say abaya ate all right yeah that see be brain ti bibia ne e be san aba wo nchen biem yira enti yani ora Samuel Boache Donko or your vice president at the Private Health Facilities Association of Ghana and yen kwatwetwe nkomo no yento aso simano duanan emienu na agbo apa no pa no nwotwe ho nti from a Private Health Facilities Association yebeko National Health Insurance for no so ho nia akoso no what does it mean? Is it a case say no enduro ni bi bo be den ana sesen nete health facilities for the omo ani age but yen ya ye client National Health Insurance omo customers say yen no no we no aba no what does it mean to us ye be hwe na eno nso so yakọ akwakodi ho enkomo di amount nti ye hwe na yakọ National Health Insurance for no nso ho na ye no omo atumi edi enkomo Winners Senior High School say men kan kire o omo bi omo apromo di ato ho no mo a omo agi adesuafo den Winners Senior High School womo agi adesuafo courses ayeye no nso edoso courses na ayeye no edoso nti a free general act business home economics general science oba ni nyina no ade a Winners Senior High School a teacher form tirima bo bill wo ho mbe kire na sa courses ya mabo din nyina no ne practicals wom to say general science home economics agric science ni nyina no ade a ye wo practical facilities wo ho no mo a ho no mo na wo kwakọ ye wo practicals no eni nti ya na wa hye ne nso de amame o practicals no o pe ba bia ye no o pe ba bia wo ko school a upe baby a uko school a practicals was a way de kan ya wusua no ho ebeboa wo no eno so se oba Winners Senior High School a ye wo ho general science no nra na me kan kire wo se skeleton obi eye science ba skeleton on fa na ni hunu bi da bookum ya na chen se skeleton enie aha ye this aha ye that but we no wo de wani be hu skeleton no na wo do nsa som na we hunu parts no yes define and I say state list parts ni nyina no a wobetumi aye because we do wani ebehunu ya na wa hye ne nso e de amame Winners Senior High School e teacher form tirim abo bill ye wo facilities bebre wo ho boarding facilities wo ho sanso na hostel e wo ho entemu bi a wo pɛ no wobetumi achusi na yetimi ahwe aboa wo kama ye hostel facilities no nso no bed bags enni ho nti eya na wa hye ne nso ukoda ho no mo ya afebo emoa no enwo school bi wo ho no mo abekomu ni ase ne bed bags wo ho bed bags no and I'm from saying Nsunkrunsu ana Nsunkrunsu Nsunkrunsu agye school no wo mo hostel ana say boarding ho no na boso but wo ba Winners ye ntesa mpacho ye spray ho no mo ankoda no wo mo wo fair ade da yakoma so pa ebia na yo dwumayini wa tron so hwe no wo twere mfa wo pese wo san akotro biem this time me ba cho me kamfo Winners Senior High School at the amount Winners ne wo be yen hye ye be boa wo ama onsoso watumi atron so hwe no atwa no ato awadesua eso Winners Senior High School won in Koko Chidom Restaurant ho na obehunu ye oni utra eye Obuoba Village ho no mo tra Obuoba Village ho no anu a ye ne Chidom Restaurant no na edi animuhwe ebinom so friend Captain Jesus Junction but Winners di kan by ansa na Captain Jesus eba but se obomu bia din a driver bia be si ho na wafa saa kwan no so straight ene minim so omo agusu hotel dia na se omo aguso loose chippings dia ye time na dia nsu to na ya teche tentwo sa ba sisi ano omo asiesie kwan no so ama hwaye kama pa ene ti ya no ahye ne nso e dia mame Winners won hyehyɛ ye kama a eno ne beboa wo ama adesua esoso atimi aye kama pa eno achi nso ye wo Winners Divine Academy na academy we no a free crèche ekopim junior high na ye wo akwanya de ma desuafo a yes catch them young and they shall be yours forever nti if you am call abrem no na ye modi wo mama ba be mpani papa e Winners Divine Academy mami nkodi nkomo we mra me ba
yɛbɛba bɛtoa so de ama wo yɛkɔ na yɛne owura Raphael Godlove ahanu akɔtwetwe nkɔmmɔ wɔ no ɛyɛ kɔfarebae ɛde ma Media Foundation Global Media Foundation ɛne kɔtwetwe nkɔmmɔ owura Raphael ɔteme nka no pɛ yi Ahenkan FM so nneɛma akye yɛgye so ɛgya na biribi abɔkɔ deɛ nyame adom ne mo mpa ɛbɔnti biribi abɔkɔ Global Media Foundation den na moyɛ yo sɛdeɛ waka no edin no ɛne ɛhonam sɛ Global Media Foundation ɛyɛ media advocacy and human rights organization na deɛ ɛyɛ nyinaa ne sɛ yɛhwɛ kwan a yɛbɛfa so a through the media no yɛbɛtumi aboa ama titiri wɔn a yɛtiatia wɔn fa ahodie so mmaa ne nkwalaa ɛna afei mmabunu no yɛbɛtumi aka wɔn asɛm ɛde ama wɔn so we serve as a voice for the voiceless and at a point in time we serve as a bridge between the right holder yɛka the right holder ne ne timamufoɔ no wɔn a ɔhaw ɛha wɔn and then the power holders anaasɛ duty bearers ɛne wɔn a wɔn mpanimfoɔ a wɔn da yɛ ano sɛ yɛ president sɛ yɛ MP sɛ yɛ DC sɛ yɛ assemblyman sɛ yɛ wɔhene sɛ yɛ sɔfoɔ these are the power holders so we serve as a bridge between the right holders and then the power holders sɛ deɛ bɛyɛ a wɔn a wɔn ano ɛndu dwom no through Global Media Foundation no will be the voice for the voiceless. Okay. Afei ma yɛmmra mu issue no ɛso mo kyerɛ sɛ mo aba intensify campaign a mo di create awareness as far as say HIV and AIDS ɛyɛ concern. Yes. Wadaroma obetumi achim kakra man. Yes, minia sɛ wone me bɛyɛ adwen a ɛfiri 1989 a ɛde ba a ɛbɛsi saa berɛ yi a HIV ɛyi ne ti ɛwɔ wiase afa na nyinaa a Ghana ɛka ho no yɛabɔ dawuro no biara ɛfa HIV ho nanso ɛnɛ yi sɛdeɛ me ne wɔ kasa sesie ɛnka me ayɛ sɛ HIV ho dawurubɔ no ɛkɔ fam koraa yɛnka ho asɛm biom na dodoɔ na adwen ɛyɛ wɔn sɛ HIV no ɛkɔ anaasɛ ɛni hɔ biom nti ɛho hia sɛ yɛbɛbɔ ho dawuro na wohwɛ statistics a ɛfiri Ghana AIDS Commission ɛyɛ asoɛyɛ a HIV baayɛ no yɛteyɛ a ɛwɔ ɔmampani asoɛyɛ ɛyɛ the office of the presidency ama yɛhu sɛ sisiaa no ɛyɛ new infection ɛyɛ adeɛ a ɛrekɔ soro papapapapapapa ɛwɔ Ghana ha nyinaa na sɛ wohwɛ statistics no na wohwɛ nipa dodoɔ a ɛnya HIV ade de biara adeɛ kyɛn no a ne titiriw ɛyɛ mmabunu no a na ɛho akɔhia sɛ dawurubɔ no a yɛgyae ato hɔ no a yɛmmɔ bio no yɛsa ɛkɔfa ba ɛnam sɛ yɛmmɔ dawuro no nti no first no nka wobɛte yɛsɛ if it is not on it is not in na yɛsɛ wonhyɛ condom a wodi ɔba a ɛndɛ yie nanso nnɛ sɛsie yi a meka sɛ ɛnam sɛ dawurubɔ no nyinaa kɔ fam nti no obiara nam ɛɛtɔ ɔba a yɛmfa ho sɛ yɛwɔ condom yɛni condom yɛdi a ɛwɔ biara no na yɛdi kɔ ɛgya Raphael ɛgya wo nsɛm no bia no ɔden dodo yɛ a no wafira ne ntoma ma yɛn wae ne nua memfa no ntoma sɛn ɛyɛ borɔfo na meka nka bɛka ne sɛn sɛ no ana nka bɛka anaa but yɛ kɔɔkya ne deɛ nte saa deɛ yɛde atete yɛn no yɛserɛ wo sɛ wɔhu ɔhaw a ɛha yɛn ɔman yi mu ɛno no sɛ to call a spade no ɛno akɔda ne yɛ asɛm nti ɛbere biara no yɛsɛ yɛmfira no ntoma no na yɛde yɛ adeɛ a ɛnyɛ nti abɛntina yɛma ho kwa na yɛmfrɛ spade nti wadaroma spade ne yɛbɛfrɛ but ɛnɛ ne deɛ yɛmfira no ntoma kakra why meda ase ɛti sɛdeɛ meka no ɛti yɛsie yi a wohwɛ ɔman mu a yɛte mu yi a HIV ɛyɛ prevalence rate no akɔ soro paa ɛna dawurubɔ no nso aba fam sɛ wo a wobɛdi adanseɛ sɛ ɛbere bi twa mu between 2000 ɛbɛsi 2010 mu hɔ baabi no baabi a wobɛfa bia wobɛhu sɛ yɛbɔ HIV ho dawuro wobɛhwɛ wowɔ wokɔ asɔredɛm mu a yɛka HIV ho asɛm wokɔ community a yɛka HIV ho asɛm baabi a wobɛwura bia na HIV ho asɛm ɛwɔ radio so TV so na me nua mepɛ sɛ mebisa wo first no na saa bɛka na wɔ GDC na metumi ka sɛ
at a point, we will say the whole bulletin story, HIV stories and because not the Rubon air Koso, said you be a big treaty awareness. I'm going to pay any about also. Now, so never I may know what I say, you know. The patch and people saying and what HIV who the Rubon was with TV, with radio, and our community, and sorry, what you want? Yeah, talking what happened. My idea, some way you born with the Rusa. Now, so they are radio stations, the Mudu do a thing, and they can't want it. It is a man, a Yadiano, the can say when you're free day. Aha, and after Odian and Pansam. Now, the money here, a who can say, crying, say, oh, sir, and Kualana, ya woo warm, ewa bra, one mammy more HIV, no minimum, ya woo warm more HIV. To see, and one would go there, you know, the group of penny fiasco. And as I'm Kualano, so. And Rano Mahu says only 18 years, I'll be near disclosing his status at the Atreno. Into a view, no mammy can't pass over HIV. Now, so the mammy ain't mean can WhatsApp and Treno direct because only 18 years. Only 18 years, Lintino, and Rano and Mahu can't so be near Kabi Atren. It's a view, and one is a mammy back corner. There's Akolano so from 16 years because the American concept of sex. It is Akolani betting me a trampana. Obeying any Bama Quacoda. Now, Saturday or no, HIV now. Only say or HIV. Now, them also what way out to see when I could say I buy a come a your secondary school Trinity come and offer first work of Penwatia. Also, then they call the women so HIV, women so in your friends girl. I collected the city do need it. Now, one in the crocodile also used to condom me. Ube say, no, I quacking, Ewa Bra Willie, and I do all the mountains only. It's a ma akoye bibia wo ho eti na hu be hia sese sie ya ye kase no ye se ase na HIV hu de rubo no ye kokofa ba enu nti na ma ye kasa. Okay, yate on seven no wakyerɛkyerɛ mu amamu ada hɔ nti bibia ni ɛbɛsan aba na obi bisa sɛ Global Media Foundation no wakyerɛkyerɛ mu nnwuma mu deɛ is it open to obia especially obi ɔyɛ nsɛmtwerɛni sɛ ɔno nso betumi de ne ho abɛdwon ana sɛn nɛteɛ. Yeah, Global Media Foundation, no, you're membership organization. You can membership organization. It is a GJA. Say we are Centurion, I will be to apply. I will be to join GJA. You're membership organization. Name so be a media practitioner, no person or join. Your media men or more join Global Media Foundation as ambassadors. It is say can volunteer ambassador. It is see I will also part of Global Media Foundation. You better register as a volunteer. Now, why you ambassador or a Timoda into your programs, you are interested in. We invite you to be part of the program. Said the Bayer, Nimudiana also Bessia, your body capacity. Now, once for their call Pesiaso. Now, and you may be a also, a babwa. It is a human rights issue to be near Koso, or Timoda, after so do other. You just look at it. Now, a whole report to our brain. Then we take it up. Said the Bayer bit me about 80 media practitioners are open. Will be bit me against office or Jaya. Okay, yeah, that's CBB and Ever Samba on Champion. There's another master. Ora Raphael Godlove Ahenu, a CEO, Global Media Foundation, and any quarter and common on now before. And yenene kwakobon komono migusu amidi Winners Divine Academy hon adanse ye dia kyerɛw Winners Divine Academy sɛ men kan kyerɛw sɛ a free crèche and kwada no wo mo totofi wa bremu no nursery kindergarten lower and afei upper primary a free basic 1 copy 6 ne ye tiny friend P1 and as class 1 to 6 no eno okɔ ɛyɛ Winners Divine Academy akwada no ubenya akwanya wo hɔ junior high school and also ubenya akwanya free form 1 copy form 3 akwanya ɛwɔ hɔ boarding facilities wɔ hɔ ɛde ma adisua for no a free crèche ɛde kɔpem JHS no ɔmubenya baabi ada dwodwo wɔn ho ɛno akyi nso yɛwɔ cars bebree yɛde fa day students ni free fie de kɔ ne yasan de wɔ mo ɛba yɛkyi kwan sɛ na medical ka kyerɛ wɔ no yɛwɔ ɛyɛ nkɔkɔ aman from Otra Obuoba village no Chidom restaurant ya ne di anim hwɛ frame penny 4 0244571927 0244571927 and a 02081937788
0208193788 number abɛfrɛ Winners Divine Academy na yɛne wo abɔ nkɔmmɔ na Amazing Training Foundation ɔmo asan aba sɛ wɔkae wɔm wɔn ɛde ɛdafua esi hɔ na wɔn akyerɛ wo sɛdeɛ yɛyɛ tapetan sɛdeɛ yɛyɛ biodigester sɛdeɛ yɛyɛ organic weedicide ɛnwanyɛn emire nneɛma no bebree no a yɛkyerɛ wo sɛmina yɛ sɛmina no yɛkyerɛ wo te sɛ key soap ne BF soap no ɛdɔɔso ɛne Amazing Training Foundation deɛ wunim wɔn dada ɛnya afei ne yɛbɛkasa bebree no a wɔn yɛ registration asan aba bɛyɛ training ne bie mu o. Oh yes, baso dendenden. Nyankopɔn ɛyɛ adom a wɔn ɛkyerɛ sɛ wɔn asan aba biom ɛba bɛkyerɛ ɔmanfoɔ wɔyɛ mpɔtɛm ha no mo kwan a bɛfa so na nso so watimi anya wɔn nsa no adwuma a wɔde bɛbɔ wɔn ankasa ho ɛbra na ne ɛwɔ mu nie ɔsɛm nka nkyerɛ wo sɛ registration fee ne 50 Ghana cedis ɛna training fee no ɛyɛ 200 Ghana cedis ɛne ntu kabo mu ana ɛyɛ 250 Ghana cedis na wei no ɔmo bɛma wo certificate asan ama wo manual a manual no ɛbɛ guide wo wabra wo ankasa wo ɛyɛ bi dwumadie no ɛbɛkɔ so ɛwɔ Church of Christ ɔdan runabout hɔ a Church of Christ ɔdan runabout hɔ a ɛyɛ nyankopɔn yɛ adom a March ne de ɛtɔ so 9 4th March ɛna ɛbɛkɔ so ɛne nti free sabri a wobɛtumi ahyɛ aseɛ na waboaboa wo ho na ɛbrɛ ne so a wode wo ho abɛhyɛ mu bi nti yɛbɛkyerɛ wo nneɛma bebree te sɛ floor cleaner yɛbɛkyerɛ wo washing powder yɛbɛkyerɛ wo alata samana sɛdeɛ ɛyɛ no shower gel liquid soap parazone balm yi ointment no yɛbɛkyerɛ wo sɛdeɛ ɛyɛ no after wash yɛbɛkyerɛ wo air freshener sɛdeɛ ɛyɛ no ɛwɔ mushroom fish farming snail farming organic weedicide biodigester ɛna medical ka kyerɛ wo sɛ tapping time no nso so yɛbɛkyerɛ wo sɛdeɛ ɛyɛ ne nyinaa a yɛbɛboa wo kama paa mepakyɛ wo dwumadie no bɛkɔ so nɔnso abapa ho sima aduasa ɛkɔpem sɛ nɔnan ɛbɛbɔ ɛyɛ 0244858110 0244858110 ɛna 0544054179 0544054179 wei ɛyɛ Amazing Training Foundation wɔn mu ayɛ a na wɔn taa de dafua baako si hɔ na wɔn akyerɛ yɛn no wɔn adi kan aba bɛyɛ nti wunim dada ɛne nti yɛ a na wahyɛ ne nso ɛde ama me fa wo ho hyɛ mu bi na ɛbɛboa wo nti firi aseɛ saa bere yɛ na save sika no nkakra March bosome no enso no na watimi atua wie na nso so aba bisua nsa no adwuma Jubilee Hospital nso so abi omo apromu ato hɔ na tie ha OPD wɔn bɛhwɛ wo inpatient laboratory test wɔ hɔ pharmacy enduro no yabɔ ne ma sɛ den antenatal care nso nie apemfo no yɛhwɛ wo akɔpem bra wo bɛwo brane yɛntwa wo scan ɛhwɛ sɛ abɔfra no da yi anaso wɔ na yi mɛma no nso mo prostate ɛwɔ sɛ mo ba bɛkyɛke ne yɛhwɛ sɛ biribi agyina ne nan so anaasɛ sɛn ɛna ɛteɛ w'ani usomu ɔposa sɛ deɛ w'anya ɔkorafoɔ bataade a wusie no ɛbɛtu ato fam w'ani ne mmienu kura hu adeɛ no abrabɔ no sɛ na ɛkɔ na ne nyinaa ɛbɛdwom waso bɛyɛ papapapa kura yi mu mepakyɛw bra Jubilee ne yɛhwɛ ɔma ho ntɔw diabetes ne hypertension yɛbɛkyerɛ sɛ deɛ wɔbɛne mu aduro na watimi adidie na ho atɔ kama canteen wɔ hɔ yɛgye national health insurance na private health insurance Jubilee Hospital akyi kwan yɛ yɛra kwan na akɔhɛ sɛ deɛ ɔmo asiesie hɔ apenti hɔ nom na ɛhɔ ayɛ fɛfɛɛfɛ no a wona osi yadeɛ bi aso mu a ɛkum sɛ deɛ wuduru hɔ nom hwɛ environment no koraa no a ohu tumi tɔw ɔdan aboaboa Mantra Bridge no so ne yɛwɔ 0244 575799 0244575799 and a 0241784645 0241784645 ɛyɛ number abɛfrɛ na yɛtimi agye wo so ma me nane me homra me ba aka bi wɔ mu wɔ ha yɛde bɛtoa wo so na afei yɛde de aka nyinaa nso so de aka ho de ama wo tie wei ma yɛn yɛba sisi a Hey, na den e koso amani agi say. What's in so when I think it try no Vicky pass papa. Even mathematics onya A1, science A1, social studies A1, English language A1. Wa pass yankasa. Hey, na school ben no enyo mo yade o. Only believe senior high. Woman man kanya crowd. Teachers for no woman penny papa. Hey, me buy ko tro ne de enye crowd. Hey, mass nye. Faniko only believe. English yenye. Faniko only believe. Science so enye crowd. Oh, me say Faniko only believe senior high. Omo ya courses ni nyina. E penny for sister banchinya. E Janet
abɔfra no deɛ wo sister ne tia bɔn na wɔhu hwee a ne kɔ only believe afei wɔn a wɔtwerɛ nsɔhwɛ ne nyinaa pa menua mmɔfra no ne yɛ daakye o BC nsɔhwɛ wɔn a wɔtwerɛ yɛ sɛ wɔapaase o sɛ wɔmpaase o fa ne kɔ only believe na sɛ si a me ne wɔkasa no wɔn bia admission a wɔn kye mmɔfra no form 1 form 2 akɔnya da hɔ no mu sɛ si a mekasa yi ɛnti a wofo ani agye ɔmo yɛ dede se yɛnka nkyerɛ wo yɛsɛ bɔɔde ani wɔ ne yɛdi nkamfoɔ only believe apa fa abɔfra ne kɔ hɔ na ne nsɔhwɛ ne deɛ wɔkwan biaa skul bɛma akyerɛkyerɛfoɔ no bɛfa so ma mmɔfra no pass ne deɛ wɔm bɛyɛ wɔm skul fees so deɛ ne bɔɔda fam bɔkɔɔ wobɛtumi atua ne installment kakra kɔsi sɛ abɔfra no bɛwie skul ɛnti skul yɛpia ne pratoɔ no ma wɔnkye admission skul fees ne kora deɛ ɛma ne nyɛ dadwen wodeɛ ne sɛ wode w'ani bɛkyerɛ mu ɛwɔ only believe senior high ɛnti fa w'ani kyerɛ mu wɔ akyem kɔkurantum anaasɛ frɛ 0240 202 148 anaa 0247 670 736 ɛna 0500 041 317 only believe senior high school yɛdeɛ yɛkɔ Super Sub Cement and Superstar Cement and it's CCAD. Messi for the contractor for you to a buso, a some G's enterprise and a cover cement in your at Yaba. And to your Messi, we a contractor will be a project beer, a Super Sub Cement and a Superstar Cement and no necessary water. And one day, the grade no, a 42.5 hour and a 32.5 hour. Now, so to Superstar Cementa and no set 32.5 N. Gunning na and no penny cementa. A year 55 kilos. Ya chow 5 kilos free. Ninina. A year some G's enterprise and I go Fadia Bakimoda. Some G's enterprise. Etunto iron raw size baby. And unti who super cement and then superstar cement. And I say iron ross ni be a tono. Some G's enterprise. Ewo Akimoda. A mantra. Yanitux filling station no and a bush anymore. Frewamo. It was 0243 583190. Mawura supermarket ha mamaniaji pa. Ebraba, Charles we and the fridge we die. Misha, every Ghana ha. Hey, asani ya yo di phone wa wune pepepe every Ghana he fra broche nemum ya dia broche bagana. WAS Bioengineering Ghana Limited. Akra niema bi to say shells, fridges, trollers, baskets, afe sales decks and my 24 nyina sa wo store no. Eya shop anasa morning nyina wo benya wudie. Shopping mall ya me. Call munchanya. Chelsea, omit me about she be a hot mammy. Send your pen no sa pepepe. How? Tell me what and your WAS Bioengineering Ghana Limited. Ewa Amasamai and Crime. Wabe a chapia depuna. Ubet Mr. Frewamu Mason 0240 530 496 and I say 0542 325 584 0509 994 592. Sir, me pebia, on bet me dia breme. One bet media brand. Thank you. Me kwa hosesia. Say your case Dominion Herbal Powder, Emma immune system, and then Quabo will nip a drum in the yet. Then the senti, what Teddy Yaresu Kunimua, and what dance be new. I don't dare fine pa, Manumbi, Tina Midiwa dancing, and I say, Meme say Dominion Herbal Powder, dear, Minia, and yet a month for dancing, and a bacon fool. Near a year woman nip a diamono, a broma drink, and a mentias so, and my Dominion Herbal Powder, and Pawu de Biarada. As someone at the Hono, Dominion Herbal Powder, and once one you will see a share will take up. Now that trick to us. Biagumu, what fancy yanum. What we Angels Dominion Herbal Center, one cocoa and a diaba, a painful, a baton more monuful, and Quadawin in Field Mid one come. Dodo Afre 054 315 8195. FDA, Aji a Gadian Kratui Atum. One day, no be 2 days. One day, only one day. Ghana adisiye Obuoba Ofori Amanfo emamo ache edeba Ahenkan 93.3 FM. We ba cho yeda asese wa twen amiakoto enkra ba ye to aso hye ne nso ma ache ni dwumadie no edin ma main fast da ne bi nkomfa man National Senior High School omo kese pa no ewo Kumase na omo adwene omanfo e wa achem odan ne mpotem ho ani to ma bibi omo campus ni bi odan Nkwanta. National Senior High School courses ni nyina ye bi eba no General Act, eba no Business, Home Economics, Visual Arts, Agric Science ye kire ewo National Senior High School.
ye branch anase ye campus ewo dan Nkwanta na nije se mu mu ni se a teacher fo a wo mo kire ye mofra no ade wo ho no omo nyina eye WAEC examiners eni to omo kire wade a omo nim nea eba won so hwenim nti ye kire wo na wada wo ho so na brand so wetimi atweretwa na ye kama pa ye de nhyehyɛ ye de aba se asukufo be se aduonum 50 a omo be di kan aba no ye ma wo mo scholarship 20% na ne wo de atoa wade sua so kama pa ebeboa wo National Senior High School epa cho fa wo hyem na onsusu nya so mfa so bebre entu kwan enkwa chirichiri adan a wo se wo ko Senior High ene ye de aben wo ewo wo mpotamo ha ya ani ntifu be frem penimfo 0540 779363 0540779363 and 0244923636 0244923636 number obefre na National Senior High School penimfo etumi age wo na Willie Dark Technologies Ghana enso so say womo ye Center for Jobs Creation womo eboa amwanya wonsa no adwuma plasterboard ceiling design POP electric fencing installation car and a motor tracking system CCTV camera installation satellite installation biofuel digester air condition installation mushroom farming snail farming and honey making send ye ni nyina no yade a ye be kyerɛw eye edam yenu ne yade asi ho na da bia e wode ye be kyerɛw eni ntu betimi de ho ahyem nyame yadom a memene da ebe ye be kyerɛ efa edi kan no memene da ebe ya memene de wo kyenechi ya yade a ye kyerɛ efa edi kan ye de da baako e de be kyerɛw saa ne ma mabobɔ din nyina o eni nti fa ho hyem wo mo forms no 20 Ghana cedis and a training fee no 300 Ghana cedis de ma mabobɔ so nyina ye da baako pɛ ene ye de be kyerɛw ni nyina na ne wo mu ni sɛ ye wi a ye be ma wo pen drive ni assign ama wo certificate pen drive no eye manual ni ya kyerɛw ni nyina no ye de agu so adenti sɛ wo ye bi na wo re ye afi ho a quickly now I refer to the open drive no so no na guide o kama pa adenti ya na wa hyɛ ne nso de ama me nyame yadom a memene da ebe die ne bɛkɔ so ɛwɔ Ascension Presbyterian Church of Ghana Achimodan Old Town ɛno ne ye memene da yi na ye wie memene da no ɛbɛsan ye another one ɛno ne bɛkɔ so on the 11th February ɛbɛkɔ so edi sɛ wantimi amfa ho anhyɛ memene da de mu a ne yɛbɛkɔ so on the 11th no so betimi de ho ahyem akwanya no opowumpo ɛwɔ sɛ ɔde ho hyem ne boa wo na onso so utimi nya wo nsa no adwuma na agya o mame taku mame sempoa no watimi atwam wɔ saa kwan no so mepakyɛw ɛbɛkɔ so Ascension Presbyterian Church of Ghana ɛwɔ Achimodan Old Town yɛn ha ya ɛyɛ na wahyɛ ne nso ɛde ama me yɛto nsa de afrɛ obi bia so wɔmfa ne ho ɛnhyɛm ne ntumi mua no na ne ɛwɔ mu no sɛ yɛsan ɛwɔ product ɛwɔ mountain so a yɛtɔn yɛtriti dada ɛne nti yɛwɔ chemicals a wodi bɛtriti wo manhole ɛna wo KVIP na ɛbɔn kankankankankan wɔ mpɔtam hɔ no yɛn pɛ toilet ne abɔ dam ne ɔno no bɔn kankankan wɔ mpɔtam hɔ no ne yɛtumi akyerɛ na paapaa ne tantan so ama no yɛde chemicals no ɛbɛka ne to adwom mepakyɛw yɛwɔ bioenzyme ɛno ne organic treated coconut fiber nso wɔ hɔ 3D epoxy yɛwɔ chemicals ɛwɔ hɔ no mu a ɛbɛboa wo papapapapa ɛyɛ na wafrɛ Willie Dark Technologies Ghana ɛwɔ 0244 959949 0244 959949 and 0244 635007 0244 635007 Facebook ubedi achi ɛwɔ Edu TVGH na yɛtimi ahwɛ aboa wo hɔ kama pa mebacho Samchi Enterprise nso so boya me asi dan no materials papa materials ya ni mu odene na ɛyɛ PPP o pre papa preko no ɛyɛ Samchi Enterprise na make come for the amount cement bi a wati din ɛyɛ papa wo de bra hɔ obenya bi sɛ ya abansoro na wokosi abentia floor bi na wokɔ akoguo concrete bi na wokoguo foundation bi na wokɔyɛ wokotwa blocks bibi a wobɛ wokɔ akɔyɛ a wobɛhia cement ne de make come for Samchi Enterprise na the amount ne bo no watete so kama na nya ewomuo ne sɛ oba yɛn hɔ no mu a wobenya wɔn na wɔn tirim abɔ bi wobenya botere kyerɛkyerɛ nneɛma mu kama ɛde akyerɛ wo mbɛmu afutuo akwankyerɛ papa na timi aboa wo ɛwɔ Samchi Enterprise ɛhɔ ɛnomo yɛsan ɛwɔ iron rods nketewa kɛseɛ ne adantɛmo
ɛwɔ yɛn hɔ nom a ne boɔ no ɛfo nkyɛnsee adi kuru dan soɔ no nso ɛno nso so ebi wɔ hɔ woyi no firi emu a yɛsan wɔ nadoa prango gabi baaka prango prango nti woba prango no nso yɛwɔ bebree a yɛbɛboa paa nketewa kɛseɛ tenten tietia ɛhɔ ne hɔ ne nyinaa wo nsa bɛka bi ɛwɔ Samche Enterprise akyemɔdan mantra Wache Junction ɛne ebutuo ɛyɛ no afrɛ wɔ 0243583190 0243583190 Samche Enterprise wɔn susu kura yɛ mu dendenden ɛna ɛnɛ anɔpa yi yɛsom wɔ ɛkwan sonko ɛso sɛ medi kan ka kyerɛ wɔ no ɛnɛ yɛhwɛ ne mu sɛ NPP mpanimfoɔ bɛkɔ nhyiamu na wɔn nhyiamu no akyi no wɔn de date ɛbɛba abɔnten ɛda pɔten a parliamentary primaries no wɔn bɛkɔ akɔtoɔ ɛna presidential no nso break pɔten a ɛbɛkɔ so no wɔn de ne nyinaa ɛde bɛba na nea ɛwɔ mu ne sɛ okɔ parliament a NPP MPC no bebree no a ɛkyerɛ sɛ wɔn nkɔnkɔyɛ early congress okɔ Jubilee House nso a Jubilee House foɔ kyerɛ sɛ early congress no ɛmoa na tie unse per wɔn party constitution no sɛ wɔn kɔkɔyi flag bearer automatically no ɔmampani Akufo-Addo sesi yɛ ɔno na yɛ party leader because ɔyɛ president enti president deɛ woyɛ chairman akora na who pay allegiance to president but the moment per wɔn constitution the moment a wɔn akɔto aba ɛbɛkɔ akɔyi flag bearer no then ɔmampani Akufo-Addo will forfeit the position as leader of the party by extension. So your president, no. Then all the focus will be shifted. Ebeko onipa omekwa yi no se flag bearer no eso. Eno na ebi mo kiro ma dwen se basa ebema wo mo government no as ebe destabilize kakra because ebi adwen kɔ leader no so e wo se yetimi ede ne criss cross ema omanfo hunu no because omanpani wa wie ne de and omanpani wo hwe Ghana constitution na owie we no a enya de obetimi atoa so biem aninti se wawu a no mo ani akwa menam eno na ama Jubilee House mpanimfo ni bi kire se saa omo early congress no ebema mentime ho ase abo awura government no emu ama wan hwe ya government no ebeye fatigue ebirim so kyese da bi so tro de ben wo a no agene tentem yenkonkoye primaries no ye primaries no na members of parliament yenya ye kobiem no yehunu se ye kobiem yen a yen kobiem no ye sie sika ne de akohwe da ache a ne yatimi aye na aboa yen ebirim so kyese o da bi se yekokoto oba no kra na se MPC no bebre no a wo mu seat efiri wo mu nsa omo be ma aban no nani ebetutu aka ne nsam because project bebre wo hono mu a wo de ba ye muawo because wama ombe feel say bia wama wonkrofo atuyen afiri akonwa so ensem bebre a eno nso so etwaguo na e wo senka reshuffling no eba but information yenya ye ne say reshuffling no enya mansa tie but after a meeting a ekoso no me no ka say meeting no ahyase den ekoso ene meeting no mu wie na meeting no a omo be press conference na omo di day for presidential any parliamentary no date no omo de beba abonten nti omo wie na kwan mu da ho wie a then omampani is ready to go say obeye ne reshuffling no ma menkwa homa ne so na me ne Pawuli oye chairman Edema Concerned Drivers Association of Ghana yene no nkotwetwe enkomo yetete so mo so person mo to wo mo lorry fee mu sa ne tie anasa se ne tie Pawuli utimi kan FM suni ma tie enjo so mi tie wa tie fa no be atiefo eje so papa na mo kire se good for oil for good o say good for oil no scam aden ma mi tie wa tie fa no be na maza anya to them eno kure be pa ne wo mo ma kire o se gold no ye de ebia 3000 kopi oil 5000 na 6000 ma o ma kire o ba se wo mo be announce metric tons abamwantin so nti gold o mo de coin de no de we are not privy to and then ya ka to say
enya trawo ni ba so mo buy omo na make say omo buy ye omo be announce ya di gold number ana gold ni mai esi ye na di gold ko na di oil aba so ye number ai petrol ya tuma na ye ntom I say e bia fe no mo toto ne o ma say buy ya na ye tete ne ma so petrol ye ko fa ba ye de oil ba 2 weeks ndi egusu gu tank no 2 weeks I see. No need a problem. The problem is a banning $1 next time. The dollar now, the BN will be cost to be. For example, what do I hear about? I hear anybody, you know, Abuso kind dollar cost on Abuso kind of cost. Now, you're quite about. You know, because I wouldn't miss about insurance, about 50%. DBA charges about 30%. Memoir. Electricity yantumu 26%. Memoir. Yetie wo Pauli. Inso yantumu 8%. Dollar na cost na e ba fam. Dollar de bio. Ni dia tra so be ka se enya nokore. Enti na nokore no se ha yen nokore. Me ya tra se oli ahadie because we nim say baby awote no adwuma wo ye no won information same because as a trotro driver ni a minya time any investigation there o unim same e bia masola na do 2 o'clock na maso me phone na me check ni ma bi I was takra na I will 30 minutes am person ni kimi ka koye adwuma enti ni ya kan de sam ye mfa trust am ma o because nkwala kura o kita phone o miemia no gugu sesia na yi nukure na tren ni ameka wonti ase enti ye ka tire wo se na ba ne ye no eye na da ni atosem ya gite taxi nyina wie o aban ya no be ka tire se abande da ne se wa wi amana ka do penti ye ma ne kwan don twa 1 million bom 2 million bom container double ya kana fine o se Ghana bank ni boy no krono enti ye support no mu bank nyina ogu bank ni nyina enne ye sika kakra da won o se odi ni na ekosi awa akwaji loan for 2 years 3 years as o be twa na lebo a enti ze ye ka tro se ni o mo ka tro se ni ya to se ma na eye rora da sama na ni ye ka na nyina so ho wo ba rolling station be ka tro se ile bi yan yin na opposition ni bono ti buye na ni so ya gituma nya de ye be ko NIS ba o mi akai udi kana Japan kwa be ka se enne ma ka sa asem ya wie ba sa ndam ati be ka de ena mo mo go abontre kwa nko ye campaign another break our parliament enne nya ni ye ko ba o mi akai no I finance minister so be kan me the ministry sukura me hu finance minister wa pon se da Debbie ba o ka se wa bon a o basis ne den o ba kan se 2021 adaba futi etia wo man ya on the 6th December o mo prayer first house o tibi so me hu bibi ba petrol next na every 3 months ya petrol mo ba ko o tibi yen last year, November 10th and 15th, you have to load from 2 times. Meboa, you had the 19% but 20% by Meboa. I'm not going to use some car work and pay. No, I'm paying you for your self for buying. Many a man go in. One buy Rodiama. Who will pay in a bank for the low blow? Who will pay in a bank for the low blow gas? Yeah, the blow will pay. No, you have a 7 years, good 8 years, Ghana for. Yes, but that comparison now, we are talking about when na we are seeing WHO and declare Yarabia say a pandemic. Togo for 1 count. Burkina 1 count. But who can say about management? Maybe omunyina ka ho, but comparison there. Oh yeah, now I am very objective.
na wa compare enti sa countries ya bobo mudin Togo ne Cote d'Ivoire yi o management senia yen Ghana ha omampani Akufo-Addo ne MPP manage COVID no a what the toto aman ya bobo din hu a ene ne nyepe o nipa say ne wu to send enu de menum ni ente honti ante nipa obi nipa wi pe ndu Ghana fo de fa ne say ya doso sin enti ende nipa wu Nigeria say na bia ye to fuel no o anu to mo to Benin wo fuel but say Benin so ya ante say ma mo free water ya ma mo free enuane ne nyoma na wote ye ika na wo mo de man ne wo mo de ye de ika na wo mo de man ye ne no wo mo ka tire that opposition be can say then so na wo mo so wo mo de man ye ne ye be pia wo mo se de bia nya no kure na wo ma mo msa efi ana we ntu amaye sika ana individuals so amaye sika wo mo keke sika na nya bia ye be pia ka ile bi COVID-19 ile tax government of Nigeria me no usu ade na wo bisa question say ana me papa na timamufu na wo tie ye ne na bu awo what ye nyina ma sika wo mo de ba we bank de ba e ma for de ba individuals de ba ni ka se wo to ma ye one composition ka se e better tia mo de bida edi ye ka se ni pa osafumafo wasi wakwaji loan wasa meboa kana fuka ya mampanyin se de ko no ban road mra ban road buy masa ti wo fie ni de bank tawo setam na gana zu nyina kura awie enti momo issue nyina ne se finance minister ne skill set e ba no knowledge na e ko from nti e betimi o mampanyin nyini mfiri ho ma de be bia wa ye dru no abre no be fufu ba be enne ochina say brate 15% na you free one yes and baba ya onya Ghana for na ebre le be san so dia ba because petrol cost so insurance cost so water cost so electricity cost so DBS charges cost so abuso kan dey plan enka maybe so as mo dollar cost and cost say dollar ne cost and cost and this be see I to set me akopim by February March April that's this year in Maya Ghana a bit matter man okay Pauli ma yena se bibia ne ebesan ba onchen biem Pauli chairman Concerned Drivers Association of Ghana and yene ko twetwe enkomo no some messages madaro mamodi aba yemfa entwaso me monitor so from NPP one headquarters ne ekoso ho bia no amu kasa duru achi kakra ne enya information no nti fela okrum ne ebeti bia ebeka ho asema kire but in the meantime we see a friend Blessed Sun 2 p.m. Asante Mampong. Alan Cash should stop worrying himself. Was all hand ho crack again. MPP no emu no atonsuom. And it will be obedi ani mu bia so betonsuom. NDC bad den. Abeje Ghana for Blessed Sun 2 p.m. Asante Mampong ne di odi aba no. Nana yaw fresher. So say keep up the good work. May show live any free achim tuntumrim. Yaw Isaac and also good morning Ahenkan FM. Ono ne na yiko de wan trokra na nyo no a. Wodi abawa ha rejoice efia bim. Say good morning mayor. When we say the MPP aban ni behave. Sa pe no opposition. Wo mo ene wo mo hwe yanim no. Oh okay. Kame twa no. Enie, enti o se say the MPP fu behave no. Sa pepe na party bi aba ban mu na obeko opposition ya no waye o. Opposition hwe o manimu den. Omo twom mu ne beten ye pe opposition ne de kwara na wo mo ebeko. Wo fa K enzo say good morning ye frame wo fa K me hwe wo live e di free teshi. Ye den o se den ye da aban yi ase. Se ordwin yen Ghana for ehun ordinary Ghanaian no ordwin yen ho papa and then what the National Rental Assistance Scheme the abebe boa yen insurance company for regards enkoma ni incoming president
honorable doctor free akuto papa yi minim die nti ombo ni dia na sere adodore mi yi aden e wasa wo yesterday free akuto water atopa baba be di president no de hwade ya yiriyo okay nti yɛbɛrɛ na yɛatoa so na afei yɛde nkɔmmɔ no ne aka no nyinaa de atoatoa so de ama no afei yɛama wo nso so kwan na watumi aba mu ebi wonim sɛ month wei nso so ɛyɛ month of love February deɛ yɛkyerɛ ɔdɔ de kyerɛ yɛn ho nti the month of February no yɛkyerɛ ɔdɔ de kyerɛ yɛn ho kyerɛ ɔdɔ kyerɛ wo nua chocolate koraa na wo nsa bɛso so a bɛtumi atɔ a na watɔ chocolate na wode ama wo nua na yɛ fɛfɛɛfɛ mo a mutirimu dendenden mo nkyɛ adeɛ nya adɔyɛ no mo nhyɛ aseɛ nsua na mo nkyɛ adeɛ na mo nya adɔyɛ Same Boache ede ode afa haba or say indeed Ghana for a face global economic crisis but uyi ni nyina de si nkyɛn a more initiatives and on Mampani Akufo-Addo ne na aban wo mo ye ene 300 bed capacity yakwa akopa ho ntoma ede ama 37 military hospital boa wom na onfa o se de yemfa nchia nkoma Mark Okreku Mante ayensua no constituency efo twɛn no ne dia wode aba eno no Enoch Asamake sinso so de ne dia aba wa ha eno so yɛbɛka ho asɛm but ma menkwa homa ne so mra mene Reverend Stephen Edem Ampe rent control officer oko Western North region no a wono any overall boss wo ho Reverend Otimenka Christ asumdwe nkan wo anka won so benia ne djuma pa ho ye da se afishia panso fin combat yen office say na yet inkwam na yankopon su shirai super nti enra ena no mpo ne hu se minister in charge of works and housing Francis Asenso Boache Omampani Akufo-Addo ne mpanimfo bi eka ho wo mo ekoko pawo dwumadia ato din se National Rent Assistance Scheme rental mum yo yate National Rental Assistance Scheme yakopa ho ntoma Ghana fo hunu yanom so onye die hyianie na mo ankasa red control no de na mo ho amoye we no eba be augment mo adwuma amoye ana as usual one of the institutions ni bi na created per adwuma mankrofo aye adwuma de say penkofo adwuma mankrofo aye de no kwe na metie na mechia Ahenkan FM for nyina mutie tie mi from Western North yeah na no kwe ni say na me di kan no ebebie adwuma ma mabunu so meye na adwuma na aramonya kakra de ahyem but that notwithstanding no the amode Ghana National National Rental Assistance Scheme by and initiative by Ghana government of Ghana to facilitate accessibility and affordability of rental housing. That's a facilitate brofo. Any affordability ni say ebeboa one facilitate ni obeboa one won pese munya dan na mo high sabio sekana mo ahubua no endrum pempenso a dan wura no meka se ebinimu demand now their initiative amode buy is to help the tenant say to me etia but scheme nan kase na etia advance bi diama efi wura no na wona meka se wo ye tenant na wo kot sa dan no aye mara di ama ona omoto busumi bi an say to as monthly on monthly basis and it is to facilitate accessibility and affordability of rental housing and then would also provide low interest loans to eligible Ghanaians to enable them pay rent advance to be repaid on monthly basis instead of kind of a loan be a buying the amount scheme a social intervention be a loan ebe boa wo no tua advance no say e afi back one say 2 million na say na me kind no enye say e kuntia Ghana mra no but omo dia bem enam say CCI amode ye bill and a rent act no CCI is over even close to over 59 to 60 years I rent act 1963 no
no ye Sunday ni fufro no make us say the reviewed and then revised version our cabinet na me adom as a parliamentary resume they'll go and deliberate on it. Now omude vote here now aban no as like I said Ghana government president no e de mensa asase the rental scheme here dia social intervention na ekura na say boa say maybe a few big advance bi so person dey bi na say you know em say see ade Ghana sikasem na aye bi wo kakra na aboa say a few on which menya say case advance no 1 year na say 2 years about menya advance no dey person na won so na wo person otua no wa ho boa endu ho no no na won so no when kakra dey account and na say omo kwapo no betua normal direct now usika na wo no to be the one or two things and that's how they sort to self out now we no busumi ayembre kwan so abeboa wankasa the rental national rental assistance assist still eboa ma wotua na wotua no busumi bia de magama beto every kwan ahodo so nyame adom ase ye kosu kasa me kyerɛkyerɛ mu enti ma yenti ase kakra wo mu dwumadi o mu bedie ni se ti se bia meti ha yi me pese me ko high dan a me sika nso e bia e dan na me ko high na fiura se oje 1 year advance me sika nso metimi akọ sa national rental assistance scheme ne ho se me ko high dan me sika nso nti mo me besia akire ma betua ana dwumadi ni se nete over apply over so one kind ho na se bia make us officer who do almost be because it's now almost I think 6 or 7 regions regions maybe near Greater Accra this year Ashanti region, Eastern region, Western region, and Bono East and Northern region. The South regions in our we are fortunate that was South regions now means a bang. They will call your offices Honma Minister of Works and Housing of offices maybe, or you can be able to access this scheme now one year fast and now say who apply online your website www.nres.gov or gov.gh focus our website no so betumi akona enye long dodo maami afia broni ono no ti aboabo a ni fie wure etu no afi ne kwasomasi .god one wo be den and so na make say no kwen say e ba no sa say wo ankasa wo tumi nko office ne ben one betumi access direct from the online no say na wo so be faka say na wo kan aboabo wo yesa achima aboabo who free on maybe who doing with transportation. In the transportation we talk data kakra that's a call phone Android phone yeah that's a Android phone because that's a call you see sir medium will be applier and then so wow a best save you cost said the best save you your life possibility of accident happening you dying on the way and say idea about to me abua so want to me who will be accept 7 no said the only area no net internet no ma now aboa na wakosa website na koye but no kwen no we stand no e wo homa Ghana ni bia pese wasesi sa scheme na mo boa na ye hia informations bi efi wu nipa na wo pese we dey ye boa ye hia information bi fi wo nchen na se fi wo ho se wo to me decide information e the two system no e no credit mu dia wonsa e beka je se wo no the information now the 200 enya information na beboa ayen tro na wo try eno de yen fi ukra sabi the ko check because you be verify sanya me nyina ja wo to dwa no aban ne be yen hwehwemu your friend rent masters near one hour scheme now more that department na rent national rental assistance scheme amu ye juma officials in rent masters no ko yen hwehwemu ente wo the information be two on us say we are fast o dey send you about me fast one BIGC government in China may catch it out because you are using Ghana card information all other avenues telcos ni na ni make us a bankers ni amu ya we say wow would you say you akwa say MTN sima o you su we
na ware sim ne de wo na be chiro ye be jisika wo ye de. Is it not just a duplicate of rent control? Anna. Oh, a duplicate of rent control because we need a more a buying the bois one way juma and crankre. Say one cassa way juma and now say a buying juma na we are salary because the entire nipa what me this accesses scheme sabi the criteria is really two. Number one, say we are Ghana ya wo Ghana. Okay, Ghana ni papa. Okay, number two, nene say yenim payers we by blood yenim sanya men na say we are Ghanaian by blood by other avenue. Because the second one also you possess a valid Ghana card. So see a Ghana media means a Ghana card media ye no the one machine. The one say mu the sabi we have two issues. Ne say sabi wuna won fam marana nyahwe ana say won so no sabi kasa won fam marana nyahwe won boade. Ne say won so no unye Ghana ni papa unye responsible Ghanaian. And say wona sabi wa dwemu kapo en say dan do because we Ghana nyase wa dwemu do dia aye on minor said dia no say we. Okay. And for instance, must have a valid ID card, Ghana card, precisely, and must be an adult of 18 years and above. So we in fear 18, who can our team say 18 years? In fear do what? Do what? Thank you. Do what? Do a fear in fear do what? Echo. Ye Ghana card, we Ghana. Basically, no, a requirement ye here say will be the best for about no one ye use to hands. Yeah, exactly. Because Ghana is a national scheme, it's a national scheme. I see. Yes, and let's say we are Ghana need. Okay. And you must have a verifiable employment and earn income. Verifiable employment. Say we juma bia say you sanwe juma and sanwe juma na wo na say dwebi na wodi ye nim say e juma we na wo ye baby e wo bro no bi ana say wo baby ana say wonya sika so ye tua ka wonya fa ho die bi wo so ana say wonya in fa so wo sa de na wo. Okay. You must earn a salary or you must earn an income because the income and it's a salary income. Yes, one can say to me that check and also you must have a verifiable bank statement. And now we can say, oh, now say maybe Jadi American maybe only bank statements. So the bankers will be a bank account. And now say what you do pen our account was cut to me for account. And now say who account mobile money momo account. So the telcos never to print your mouth. Say here's information here because statement in the me here who free money here. And a statement, verifiable state bank statement and I say momo statement or omo demand 3 months of statement. You say that me who send your sika sem esifa amount we trace here who say what me tia ediama back ediama scheme on mine one now the last one is you must the rent payable must not exceed 30% of your household income. Must not exceed. Underline must not exceed. Say esika wo kwako tia wo dan na wo kwako rent no. Mani bro 30% of wo sika no. Household income salary. I see. Endi I was say me hwe me so emfa ho say bia me kwakwaje mwa no ne no nkere say me kwaje mwa nti na maba say me petrasa ku dan. I agree we enti ma say do akechie nju ho. Wa kitchen so say wa kitchen so wa ho den kakra. No mwa na e dey ma. Ma say ma ya bua na say bi ye ba ba say wa ma ya jai mami nso mu nso a osmeja ne ma na ato so. But it's one case who may be true. Because you see, now,
wobɛyɛ den ahwɛ fie wobɛyɛ den atua bills wobɛyɛ den ayɛ den atua lightning water bill saa deɛ nyinaa nti na ɛsɛ sɛ wo the rent payable ɛdan a wokɔ akɔgye no dan a woka ho asɛm no ma sika no a yɛde bosome bia ma ne mbro 30% of wo salary no na aboa nti ɛba no saa na wo apply biribiaa deɛ ɛbɛtumi ayɛ a no sɛ wodi wo apply wie a wo apply wokɔ a yɛwɔ baabi a sɛ wode sika no fa 100 cedis wobɛtua 100 cedis for registration wobɛka sɛ na adeɛ a ɛyɛ national adeɛ deɛ ɛdɛdɛ na yɛtua 100 cedis na sɛ social intervention sɛ yɛ free nokran sɛ 100 cedis no yɛ commitment fee ɛno kyerɛ sɛ woyɛ serious obi wɔ hɔ a wɔn sɛ ɛnam sɛ wɔn sɛ biribi wɔ hɔ a wɔamfa serious wɔntua biribi a na sɛ wonkɔmite wo ho woyɛ no biara bɛni nhyɛ dɛ nim yie ɛnɛ asɔfoɔ bi koraa gye ɛyi consultation fee papa ɛnti no saa na tie wowie na within 5 working days deɛ sɛ woaqualify anasɛ wonqualify yɛbɛma w'aso ate because the details biribiara bɛwɔ saa mɛka sɛ form no so anaasɛ medium no a woyɛ application no faeɛ and then yɛbɛtumi adi saa mmoa adi ama wo na aboa wo sɛ bɛtu scheme nankasa na bɛtu kakɔ fie wura no sika adi ama no ɛwɔ berɛ a ɔmo ayɛ ɔmo investigations ɛwie nti yɛhwɛ sɛ deɛ woka ne ɔmo nnwumadi ɔmo bɛdie no anakyɛ sɛ employment deɛ ɛbɛkreti bi paa ɛbɛkreti bi paa because sɛnea yɛkan yɛsɛ yɛhyɛ aseɛ from all these regions and maybe what now track other regions newly created regions nti we just imagine create adwuma Meko school or University of Ghana my accommodation ho nsɛm sɛm ayɛ bibia wɔ hɔ me nso metumi abɛ apply bi wɔn you can apply so long as obi betumi guarantee ama wɔ hɔ no ne guarantee na ɛnya so parents betumi guarantee ama wɔ deɛ possible because in consequence yɛntumi angye free student ne nkyɛn a ɛbɛtumi agye atie firi wo mame ne wo papa account mu anasɛ wo anka obi account mu wode adeɛ nti wowɔgye a nipa no a wode ba bɛgye woba bɛ guarantee ama no no kyɛkene life ne yie because wɔntua a woa na ɛbɛdɛ Ghana aban no bɛtɛw bosom bia na wo no wo bilidi na ɔno firi nti mɛsrɛ sɛ bɔn ho mmɔden sɛ nipa na wokakɔ gyina n'akyi agarante wei deɛ megye ne nipa na wade wo nsa ahyɛ aseɛ akyerɛ wo details bia no make sure sɛ saa nipa no you'll be ɔyɛ honest you can trust and is not a dubious person it's a wo na ɛbɛkyerɛw okay yate na nkɔmmɔ no deɛ mu ɔdɛ but ɛberɛ no nti yɛmfa nsi ha na yɛbɛba wo hɔ ne yɛaba bɛka ne kakrakrakra yɛse aduane ne yɛdi wie asɛm deɛ yɛnka nwie nti yɛbɛfa ne kakrakrakra kɔpem sɛ yɛ nyina ɛbɛte yɛ ho ase anɔpa yi ne yɛtiefoɔ da ase me so meda mo nyinaa ase adwuma pa mo yɛ wɔ Ahenkan yɛdase yɛne Reverend Stephen Edem ampɛ wɔyɛ rent control officer Western North ɔno ne overall boss a wɔwɔ hɔ enti National Rental Assistance Scheme a naano yɛkɔpa ho ntoma me ne woka sɛ 30 million Ghana cedis ɛno ne yɛde ayɛ seed capital de ato hɔ no mu a wakyerɛkyerɛ mu nti wokɔ ha adan na wo sikasɛm nya a wo go through the process no a yɛtumi peke wo app na afei wakɔ akɔnya sika ne kakra de akɔyɛ wɔ adwuma no wobɛto nkra but ma yɛmfa nkurɔfoɔ adwenkyerɛ ntoa so ansa wei si yɛfrɛ no ɔwɔ ahene akwasie champɔn kwakye good morning ɛnkɔma wu ɔboɔ wobɔ adwuma pa na ɔkyerɛ sɛ sɛdeɛ wobisabisa questions no nso ɛyɛ adeɛ a m'ani gye ho paa ɛyɛ na wakyea honorable doctor wusu afiri akoto papa yi wɔ fanse paa o ɛnya sɛ nketewa wuli opoku asare ɛso sɛ ɛyɛ na ɛha dwen pa sɛ ebinom paa hyɛ da kɔhyɛ party ataadeɛ na ɔmo wia mɛbɛka kyerɛ sɛ ɔmo yɛ ɛyi concerned drivers ɔno kora san yɛ chairman ɔde wɔatie paa wuli nsɛm ɔkeka yɛ yi propaganda so wɔkyerɛ sɛ wɔyɛ NDC ni ankasa wɔn sɛ na wobisabisa no questions ni wɔhunu ne ɔyɛ no ho nyankopɔn nhyira ne adwuma papa a wo ɛyɛ chia prof ɔsɛdɛn God save Ghana prof achimodan ɔsi greetings ɛnkɔma incoming MP ayensu ya no ɛyɛ Mark Okreku Mante wɔso wɔkyea ne paa na sɛ prof ɛna de message wei ɛde ɛba yɛ Boafo George ɛno so yɛ tae friend King George ɔhwɛ yɛn live na show no ɛyɛ the best otie yɛn nso so de free Adenta Shalom ɛna wɔsi wotie yɛn de free NDC deɛ nyame anim nokre ni o
womo ye ka biribi anu omo anu gbiri ba be ka bi ye jai Ghana de ahye mo nsa no mampani kura no so wose be biem John Mahama no waba betina Ghana konwa so hwe mfie bibire ne ka ketewa bi no wetwa ETS ankra ta de esi wa anwie o kakakra be bosumi nsiem ho ba bi wo ba gidi ye uwie ye san age wankasa wo de ho ye abetina so asan ba Nyankopɔn pe nim de nti opeso san ba we a wo ba kura wo ba beduru pe wo se Ghana constitution ye sesa no me meko mfie nwotwe wo de makan mu fan san ba bi ensu nka King George de odiaba no o se Ghana fo mu pe obi esuro ni pa enya John Mahama King George ye da se abusua bra na so ma me ma kwan na nso bra na bra beto won kra messages no to ano mutugum wa ha o to ano mutugum wa ha nti de ma me ma kwan along the way near de aka na de aka ho. Fellow citizens, I ask you to be citizens, not spectators, citizens, not subjects, responsible citizens, building your communities and our nation. Let us work until the work is done. Your number is 0201944485 and 0554820910. About you, didn't be a free. Obuoba we only have my taxi driver Begwani. Begwani into you. Obuoba nano pedi yakupon shira. Omo oban. Obuoba the very we are 17 in penny samokrada. Say oman penny bi baba so be minister for pension. Na ensu efre Obuoba ni titie nyina ne so wan penny ka so smart. Ba ye so yakupon adom. Ahan na to ye so ye de ye ni esum no mu no. Ye de yakupon ede ye ne yesu yehu de ekọ. Obuoba ni titie ina ne se bond na eye pensionia for sika na aban person de ne sabu na pensionia for yakofo adom nyame mbosra hye omofoma omo so aban ne person obo omokro no na ono kwotara ho no kokuti no na ni ne ka ho no wote de yo minister dia amomo so de be ya obe we segu minister na so me minister na tuma ko confuse omo so de be ya obetumi de na bo omu sika kakra na asabe omo kofi omo no omo yere ne omo mani omo abusia ekodi no. But me de make me catch pensioner for so we no more money now because the Bible cracker so you for no buy so be we come na what say but me de mestre so one person o ho kire na kofi na kokusin dia and monje o man benin na samu to so one person mo dia yi o be kofi na makokusin so dia me de mo entungu na some ministry we dia enkosi aga ya ba e betwam yati ya da se bebre me pa cho so betimi aba eh dio 0201944485 and 0554820910. Udini baby akase free. Yes sir. Jafu say ni ntie o. Me hu ya mo bona nso Ajafu say ni ntie o. The good year why am I mu hai. Ye dia na China for dia. Hey, and this is China for 2 weeks on 2 hours on Mutuko. You may move on to Penny at home. Head will mark a good reason. Hey, I know where you Kupado or the higher and papa. Also, only Papa Necata and Papa Necata, Papa Nitra, assembly home to mom. Nina Madame, your boss, Ashanti Agogo, you need. Adanfo pa okache me se na de ne ya tu akase egu ya fa bro fo nko a yenka ya kaso broadcaster ana se castre ana se parliament house ade ne ya tu akase TV ni na egu ne akofa obi kasa bro fo eno kra aka ho bi ene ebi enya yate oh there be mpacho nso betumi aba 0201944485 and 0554 820910. Yeah, tonkra, we be ma. Ment na fie argue. Frebra mu bi ni entie o. Obi wa ofre phone so na ho poposa ayi radio so a. Na ho poposa ohunu ni onka. Omuso no mu di atempa no o. Di agro be twabo pa ma wo hwa de apini ho. E ba to di be akase free. Akase free o ti na sama. Eja samo entie o. Owa. Eja samo. Ajo so. Ma ti di ajuma aguso ahoyo. Amen to fan. Amen. Matra oda man. Ele masem tiawa America na se. Kana fo. Obi na kan wa se. Yen na be hu ana edru.
Masamwana. Yeah, that's it. Moving to us, how do you be a free and 1 year? Yeah, good morning. Good morning. Yeah, Obuoba Prof. Oh, okay, Prof. Yentio. Yeah. Mr. Yanko back, Yanko Pension Acting. And there are one of your sister stations, as Empire FM. I will say, as I said, there should be a special minister responsible for that sector. Now, Minister Nanad Adene Bano, and yeah, a Minister for Employment, and now Ode Sadiano Ede, a canon. And he said, yeah, appointee ministers near Chronone side, Enduka. Na yan tum futuro mu fukofuani ni aka ne yeko say ye be kan track ke aye bia minister na aye bia constitution no in any case constitution my president who kwai say o appointee minister na constitution e ba president and stop president say on me appointee minister bia and our specific numbers of ministers bia so appointee eti ya kasa money eni hu bia nya bibia na yesi afre radio so yeto mfutro gu kofoni Obuoba medase yanso yedase bebre also betumi about 0201944485 and 05548209